Me wa hina na the city ejawusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hia kuma waserbo sechi ayese no so dade kodi mani nsam apampamra wo si ebura mampon de hye ni bie danfo ye dan bramo dagon mebinko shownia ne shoba ne show wa danfo obi a wutie nsha 104.5 FM dia du so eye Ewiase Mu Nsem ensem do so ponyina ahimfie ne ha ensem okotwi kobrema ye betesem abreso a wonso wa kire wadwene caveat probit enkoso hene krobiso man hene oha sans producer na IG ampo for sutamachi den don't reach in the Facebook live it live on Spiritus TV and Kings TV but na should be what YouTube Nhyira TV Facebook Nhyira 104.5 FM and some back miensa na nyimre yebebobo hu na ya pene pumasibre de dikan na ebe Ewiase Mu hambani ni ofuna umsebenzi madota What a word Huni Valley ampa opanika se mu akwaba ya eja akwa na mpom na me ada woroma abusia fonyina ehoye obia hoye me pa cho me shembusa udin me din pa de Tobans Bawia ne din adinimi eye kwa metawia yo me pa cho wadin fie san aduonum enum 55 ukrom ne he me kurom pa ye eja akobo ho adwuma ben na oye me yekuani na ko asori ben deeper life wafu etiase ma wofu nyina awu me da se emma se no produce papa me ma yedu emma se na mema se emma nan emma nsia wo nyina atiase ai yo de nyame ase jumadi atu ni Ewiase Mu Nsem eyade awutie ya na mitie ejumadi eboa kan krekche me mfese me eboa pa na nim se betwa de bi aba ha da bi wan susu da mensusu ya metaka se so na ya na don sa no asane se so nsa na ba Ewiase Mu Nsem so ba so aso hen se de asomensa ti ayeden pa wo nan nya asem ketua me de obesane me Ewiase manyina etio kasa anyumre de boko se de medin kan aka medin no agya akobo ho na mfiri na me adwuma wo sahwi krambo kurubi wo ho udura nyina bremu a na matana ho mfi aduasa me papa ne ko ho ko yekua na ode ko ho no wawu agya ye na yenso yaka ho na ebedi bronya numu no kana otwa me edi bronya no anadwo be edu mienu no musi yare bi ta ka me no mu han ka time mani na kyese ka esi machi se wo se de me ko ne de me ko asafo hospital ye ko hwi mu jam ye bibio musi yare bia ni me mu jamu ti ejamaye ma dwen se me be kumase na ma be pa dry me be duru kumase a be na otwe mienu ko bosome ena me nya akọ me phone yi so nipa ne so kasa friends ma na obi di me ko ba bia kokume ena me se me nya obi abone ti ejame be ye na me san akọ sehwe no me bra ba ko wawu ye friend no ntwiri ena me na me di na de nti ni baba ako ena o ka kire me se wona me won komo what a word huni ena o baba ka kire me dada se de adurani sister ba ko so me bra ena ware no me bra ba ko de wonwu ye ne na wo sehwe ho se wakọ mpa ebo ba bia ma akosi ni mu se me ba ye ho ma be wura ni mu what a word huni se mekum wo mo me bra na me di na de ne ma na me wi ama sa kum sa sister ni kunu
ɛna mse me yare de bronya ye ba de yare na kame na se ba ye pani pa ye ba ye no hunu di a ɛne amenya baifo ɛna wose ne wone mbekɔ sɔfo no wose de asomdwe ba no because sɔfo no se ewuo na mewuo ɛna mse oke o mienko ɛne ɛkɔɔye ti yeduru sɔfo no hɔ no ɛna sɔfo no busa me kwa so na me to mama ne se de mba no bɔ mama ne na ɛna wose an ɛyɛ bayi ɛna mse sɛ bayi a me ankasa de minim na mom de minim ne sɛ anadwo efiri bronya ye bayi me da anadwo a ewu mu ana yare no aba na minim yare koro enti ese menya ne dai ɛno ase ma anka no kora mewu ɛna mse no so de me ka no kora nye yie bayi se nipa na ye bayi a ohunu sɛ me ye bayi fo na me hunu di a ana ma anka no kora de me so minim de minim ana yare na ka me no enti menya de me kɔboa me homra no se an ɛna mse ne ɔmɔ mpae ma me na me nkɔmra so ɔmɔ mpae ɛna agya me kɔfa me nneɛma no ɛne ɛbae enti me so me kɔfa me nneɛma no kɔ mpae bɔ mu hɔ na me frɛ me nuanom ɛbɔ mu ama ne sɛ de ato me ni ɛnum yɛ sɛ nka me mfiri hɔ koraa na nka me mmra ɛna me so manya akɔ awie nto mienwie ti wie mpae bɔ no ɛna me bae enti me beduru yɛ na ɔtwe ɛne ɛnaano ɛna me nuanom ɛne mo faasefoɔ sɛ Nhyira ɛna no kure bia bɛda adi enti me na me mfa mmra ɛne sɛ yɛde ba awia no ɛna yɛpani yɛ sɛ yɛntwɛn yo mate yɛmfa nsuo m sɛ waka wasɛm awie asɛm ɛsi yɛdi sɛn bɛ bosome ni apani misɛm busa wo yadeɛ bi atete wɔ ɛno ano yare na ba anadwo na menhu n'ani soɔ no wamfoɔ ne ɛhu mefama ɛba mehu deɛ meyɛ mpo hɔ mo na ɛka kyerɛ wɔ meyere na ana ɔbɔ mamane anaasɛ bia meba ha na sɛ me ne me ma ne da adeɛ kyɛn no maka kyerɛ m sɛ bia na yare ne bae ɛdeɛ yareɛ menim yare korɔ ɛba na ɔmu sɛ amama yɛ sɛ deɛ masensene no wano twa huro mea deɛ menhunu sɛ ɛne ɔmaka mu nsɛm akyerɛ wo ɛba sa wano twa huro duma bi a me dane sɛ ɔmka sɛ adeɛ kyena ba deɛ megye di no sɛ bi wa na maka mekɛtrɛ daabi ɔmo na ɛka kyerɛw sɛ yare sei na ɛba ɛne bi yɛka kyerɛw sɛ wotwa hwɛ a ɔno ɛtwa huro ɛnde ɔmu nka ɛnaano nkwa na meyere ka kyerɛ me sɛ na meka me ti bɔ hɔ na meka me ti bɔ hɔ na ɔka ti bɔ fam saa yare bia ni wo so kɔsi sɛ bae dabi firi mo frase nyinaa bibia saa ma wo so ada di kan bae na abɔ sɛn sɛ wobɛka yɛ a ɔmo ka kyerɛ wo no ada di ka bae dumienu deɛ na bɔbɔ bɛ dumienu dɔnko taa mu hɔ na ɛba saa ɔmo so wotumi da hɔ de bɛɛ sima bɛɛ sɛn na dɔnhwere sɛn sa no wasɔre ɛne deɛ ɔmo nka ɛbo a ɔmo sesɛ nsuo gu me so ɔmo sesɛ nsuo gu me so saa ne bi a meyere ɔsɛ nua bi ɔde ne sa ato me so na ɔbɔ mpaeɛ ma me ɛdu akɔ hospital akɔkyɛke a hwɛ ade korɛ haw deɛ di nkan ba mede kɔ hospital no mo sɛ yare bia nim mogya mu asafo hospital kora na yɛkɔɔyɛ bibia saa nim ɔmo sɛ bibia nim mogya mu ɛba ntoatoa soɔ ebi a bɛɛ bosome na aba ebi a bɛɛ bosome mmienu bi kora na awɔtwe na aba ɛba nɔpa awi anadwo na sa homakye anadwo nko a saa me na wo bɛɛ sɛn efiri anadwo no du mmienu korɔ no ɛna ɛba ɔpani mi sɛm busa wɔ bɛyifo no kwasem nie sɛ ɛbɛyi ne ehunu di a menyɛ bɛyifo kokuru kabewe ampare bie jam twetwe komidi hia yanima fabia sobojo jinantwi mu de hina anim jinantwi minim jinantwi onim sɛ ɛbɛyɛ minim jinantwi ɛbɛyɛ bidin dua jinantwi no bɛyɛ bu ɛfɛ jinantwi aha o me ka sɛ enua din na wɔbɔbɔ dabi bɛyɛ din kɔ na mbɔyɛ no kokuru kabewe ɛno so nte papa bishop dr jewe adu na kyerɛ me bɛyɛ nko me ka sɛ mbɔ ade bɛkye yɛn mu de hina osu sɛ ɛyɛ wɔ ne deɛ mehunu wane nipa me bra ba akɔyere ane nipa no wɔna ɛsɛ wo kasa fa ni mu no aha ɛmna wo kasa fa ni mu hwane na wɔ hɔ deɛ di nkan ne deɛ ɛne ɔno na kɔɔ ne mpae wɔ ne kansele ɛne bɛsi mu no deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ɛne nam wɔ hɔ na me ma no a medi wɔ mu adeɛ no a ɔka sɛm sɛ mekum wɔ mo no mu so wɔ hɔ deɛ di kan na ni hɔ hɔna bɛka kyerɛ wo me ba baako deɛ medi na adeɛ no ba baako ɔkɔ council ne bi ɔkɔ bi ɔne yɛfrɛ no kwabrɛ wusu no ɔne ne kɔe ma bɛka mu nsɛm kyerɛ wɔ wampɛ mua mepɛ bua paa no nti na mene ntu anamɔ kɔɛ deɛ ɛtɔ so mmienu afei na wohuru deɛ ɛtɔ so mmienu na ɛho aba asɛm yi na deɛ di kan no a
said you didn't can de me koye said you did counseling boy ne kopium se wakasa fam ana wakasa fam makasa fam you did can no it also mean ne ho ba asami ai you did can you say one pam me pebu ai say de didn't can de na mini ho ena me ba no bobo mama na esese na ekro ena me se ne men ente sa ente o me enko ena me ne koye empaibo no ente ne de ekodi ho nonum enti sa sister na sa ba sa empaibo ne bi ena ho no nso esan ba ye obani wonya bayifo ade fense bayi unima de ban na de ne se bese me enko empaibo a wo bie se me ma ne se me se mekum wo mo me se minim ho hwe enti ono no kire se okasafa ni pa mu no nsem o kan no ono no kire se se obeku nkoda no mama ka mo akasa waka nsem na si timbusa akosa no ye na o me wate yo medase nti de di kan okasafa ni pa mu no ne se o kan se o ma no wan kasa o ma no obeku wo mo tinkwa no suru bibisa o ma je di se on papa wo ye bayifo ai ade atete wo ho pa Nsi actually go ma so poison aden minim actually go ma so poison what tries of poison somebody ba ye chiri no afi na aye areho amame na meje me ho a me ni boafo ni bibia mtimi yesen kama no maduro kura wu tina pausing go ma so yi nya bo temi twam ho ba so ate ni ato so bayi ye bo bayi a kuro wo untimi ntina adwuma ye untimi nye unya namfo no mu ni agro obi akra nse wo nchen o ma obusu nyina bepo temi pese hu se wo ye bayifo ni ahwe ni atu ama so onye bayifo nso a omukoro mkosan wodi wate ye ba ne adago no so me ma producer ni pa akasai so for no so seti bia ne be kasa ne ehunu kro mote tinya botre me ba se a ebi crancer was you devil go away from me what a word Huni Valley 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 Actually feel the problem now on the buyer see a one casa who said Yakupon Aman and Sasso. I am one my voice in Sokakra. About show no more play. That is what is going to me and who be but so now, we beach lay a hand me if you TV so. You moon hand. Now, me, I don't see by and say, Bear was swimming me in money. A year banning me as soon. Yeah, then buy Damakai, more banums, so when someone video no crowd, laptop no so. And then I may add the monoa, sorry, and auntie.
2 months ni ya le na mfiensia ba wode ne ba ha no 2 months ni ono a to me nso ni mu fie kura ono atimi sore ma 5 FM. Diadu so Ewiase Mu Nsem ensem doso ponyina ahimfie ne ha ensem okotwi kobrema yebetesem abreso a onso wachira wadwene caveat probit enkoso hene krobiso mai hene oha sans na producer na AG ampo so tamachi den don't reach in the Facebook live the live on Spiritus TV and a Kings TV papa na hwe bi wate YouTube Nhyira TV Facebook Nhyira 104.5 FM ensem baako miensa na nyimre yebe bobo hu na ya pene pumasibre de di kan na ebe Ewiase Mu hambani ni ofuna umsebenzi madota hambani ni ofuna umsebenzi madota What a word Huni Valley ampa opani kase me akwaba ya eja akwa na mpom na me ada woroma abusia fonyina ehoye obia hoye me ba cho me sembusa udin me din pa de Tobans Bawia ne din edi nimi eye kwa metawia yo me ba cho wadin fie san aduonum enum 55 ukrom ne he me kurum pa ye eja akobo ho adwuma ben na oye me yekuani na okọ asori ben deeper life wafu etiase ma ofu nyina ewu me da se emma se no produce papa me ma yedu emma se na mema se emma nan emma nsia wo nyina atiase ai yo de nyame ase jumadi atu ni Ewiase Mu Nsem ade awutie ai ana mitie ejumadi eboa kan correct me mfense me eboa pa na nim se betwa de bi abaha Debi wan susu da mensusu ya meta ka se so na ya na don sa no asane se so nsa na ba Ewiase Mu Nsem so ba cho aso hen sese de asomensa ti ayeden pa wo nan nya asem ketua me de obesane me Ewiase manyina etio kasa anyumre de boko se de medi nkan aka me din no agya akobo ho na mfiri na me adwuma wo sahwi krambukurum kurubi wo ho udura nyina bremu a na matana ho mfie aduasa me papa ne ko ho koyi kuya no de ko ho no wawu agya ye na yenso yaka ho na ebedi bronya nu mu no kana otwa me edi bronya no anadwo be edu mienu no mu se yare bi ta ka me no mu han ka time mani na kyese ka si machi se wo se de me ko ne de me ko asafo hospital ye ko hwi mujam ye bibio mu se yare bia ni me mujam mu ti agya ma dwen se me be kumase ma be pa dry me be duru kumase a be na otwe mienu ko bosome ena me nya akọ me phone yeso nipa ne so kasa friends ma na obi di me ko ba bia kokume ena me se me nya obi abone ti agya me be ye na me sa akọ sehwi no me bra ba ko wawu ye friend no ntwiri ena me na me di na de nti ni baba ko ena o ka kire me se wona me won komo huni ena o ba be ka kire me dada say the adurani sister ba ko so me bra ena ware no me bra ba ko de wonwu ye ne na wo sehwi ho se wakọ mpa ebo ba bia ma akosi ni mu se me ba ye ho ma be wura ni mu se me si mekum wo mo me bra na me di na ade ne ma na me wi ama sa kum sa sister ni kunu na me se me yare ade bronya ye ba di yare na kame na se ba ye pa ni pa ye ba ye no hunu di a ene me nya ba ifo ana wo se ne woni mbe ko sofo no wo se di asomdwe ba no because sofo ne se ewuo na me wuo na me so okay o me yenko ene e koye ti yeduru sofo no ho no ana sofo no busa me kwa so na me to mama ne se de me ba no bo mama ne na ana o se an eye bayi ana me se bayi a me ankasa de minim na mum de minim ne se anadwo efiri bronya ye bayi me da anadwo a ewu mu ana yare no aba na minim yare koro enti ese me nya ne dai ana o se man ka no kora mewu ana me se no so de me ka no kora nya yi bayi se nipa ne ye bayi a ohunu
sɛ meyɛ bayifo na mehunu di a ana manka no korɛ deɛ meso menim nimnuma no yare ne kame no nti menyɛ dɛ menkɔboa me homra no wɔse an ɛnam sɛ neɛ ɔmɔ mpaeɛ ma me na menkɔmmra ɔsɛ ɔmɔ mpaeɛ no ɛna agya mekɔfaa me nneɛma no ɛne ɛbaeɛ nti me so mekɔfaa me nneɛma no kɔɔ mpaebɔ mu hɔ na mefrɛ me nuanom ɛbɔ mu amanneɛ sɛ deɛ ato me ni ɛno mu yɛ sɛ nka memfiri hɔ koraa na nka memmra ɛnam sɛ manya akɔ awie nti ɔmmie nti ɛwie mpaebɔ no ɛna mebaeɛ nti mbɛduruɛ na awɔtweɛ ɛne ɛnaano ɛna me nuanom ɛne mɔfa asefoɔ sɛ Nhyira ɛna nokorɛ biara bɛda adi nti na memfa mmra ɛne sɛ yɛde baa awia no ɛna yɛpani yɛ sɛ yɛntwɛn yo mate yɛmfa nsuam sɛ waka wasɛm awie asɛm ɛsi yɛdi sɛn bɛɛ bosome ni ɔpani mesrɛ mbusa wowɔ yadeɛ bi atete wɔ ɛno ano yare na ɛbaa anadwo no a menhu n'ani soɔ no wɔmfoɔ ani ahu ɛba menhu deɛ meyɛ mpo hɔ mo na ɛka kyerɛ wɔ meyere na ɔbɔ mamane anaasɛ bia meba ha no sɛ mene mema no da a adeɛ kyɛn no maka kyerɛ m sɛ bia na yareɛ no baeɛ ɛdeɛ yareɛ menim yare korɔ ɛbaa na ɔmu sɛ amama yɛ sɛ deɛ masensene no wano twa ahuro mea deɛ menhunu sɛ ɛne ɔmaka mu nsɛm akyerɛ wo ɛba saa wano twa ahuro duma bi a meda no sɛ ɔmka sɛ adeɛ kye no aba deɛ megye die no sɛ bi wa na maka m kɛkrɛ daabi ɔmo na ɛka kyerɛ sɛ yare sei na ɛba ɛne bi yɛka kyerɛ sɛ wotwa hwɛ a ɔno ɛtwa ahuro ɛnde ɔmu nka ɛnaano nkwa na meyere ka kyerɛ m sɛ na meka me ti bɔ hɔ na meka me ti bɔ hɔ na ɔka me ti bɔ fam saa yare bia ni wo so kɔsi sɛ bae dabi firi mo fra se nyinaa bibia saa ma wo so ade di kan bae na abɔ sɛn sɛ wobɛka yɛ a ɔmo ka kyerɛ wo no ade di ka bae dumienu deɛ ne bɔbɔ bɛɛ dumienu dɔnko taa mu hɔ na ɛba saa ɔmo sɛ wotumi da hɔ de bɛɛ sima bɛɛ sɛn na dɔnhwere sɛn sane wasɔre ɛne deɛ ɔmo nka ɛbo a ɔmo sesɛ nsuo gu me so ɔmo sesɛ nsuo gu me so saa ne bi a meyere ɔsɛ nnuo bi ɔde ne sa ato me so na ɔbɔ mpaeɛ ma me ɛdu akɔ hospital akɔkyɛke a hwɛ ade korɛ haw deɛ di nkan baa mede kɔ hospital no ɔmo sɛ yareɛ bia ne mogya mu asafo hospital koraa ne yɛkɔɔyɛ bibia saa nim ɔmo sɛ biribiaa ne me mogya mu ɛba ntoatoa soɔ ebi a bɛɛ bosome na aba ebi a bɛɛ bosome mmienu bi koraa na awɔtwe na aba ɛba nɔpa awia anadwo na sa ahomakye anadwo nko a saa me na wo bɛɛ sɛn ɛfiri anadwo no dumienu korɔ no ɛna ɛba ɔpani mesɛ mbusa wɔ bayifo no kwasɛm nie sɛ ɛbɛyi ne ehunu deɛ a menyɛ bayifo kokuru kabewe ampare bie jam twetwe komidi hia yɛ ne mma fa biara sɔbɔdwɔ gyinantwi mu deɛ he na anim gyinantwi menim gyinantwi wonim sɛ ɛbɛyie menim gyinantwi ɛbɛyie bi din dua gyinantwi no bɛyie bu ɛfɛ gyinantwi o meka sɛ nnua din na wɔbɔbɔ daabi bɛyie din kɔ nam bɔɛ no kokuru kabewe ɛno nso wonte papa bishop dr jewe adu na kyerɛ me bɛyie nko meka sɛ mbɔ ade bɛkye yɛn mu deɛ he na wosu sɛ ɛyɛ wɔ ne deɛ mehunu ane nipa a me bra baakɔ yere ane nipa no wɔna ɛsɛ wo kasa fa ne mu no ɛmna wo kasa fa ne mu hwan na wɔ hɔ deɛ di nka ne deɛ ɛne ɔno ne kɔɔ ne mpae wɔ ne kansele ɛne bɛsi mu no deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ ne nam wɔ hɔ na me mma no a medi wɔ mu adeɛ no a ɔka sɛm sɛ mekum wɔ mo no mu so wɔ hɔ deɛ di ka na ani hɔ hɔ na bɛka kyerɛ wo me ba baako deɛ medi na adeɛ no ba baako ɔkɔ council no bi ɔkɔ bi ɔne yɛfrɛ no kwabrɛ wusu no ɔne ne kɔe na ɔbɛka mu nsɛm kyerɛ wɔ woampa mua mepɛ bua paa no nti na mene ntua na mɔkɔɛ yɛtɔ so mmienu afei na wohuru yɛtɔ so mmienu na ɛho aba asɛm yi na deɛ di kan no a sɛdeɛ di nka na yɛde me kɔɔyɛ sɛdeɛ di kan yɛ council no bo a ne kɔpiem sɛ wakasa fa mu anaa wɔkasa fa no mu makasa fa no mu deɛ di kan no yɛtɔ so mmienu na ɛho aba asɛm yi deɛ di kan yɛ sɛ woampa mua mepɛ bua sɛ deɛ di nka na deɛ na menni hɔ ɛna me ba no bɛbɔ mama ne sesei na ɛkorɔ ɛna me sɛ neɛ ɛnte saa nti ɔmeyɛ nkɔ ɛna mene ne kɔɔyɛ mpaebɔ no nti ɛno deɛ kɔdii hɔ nonum nti saa sister na saa ba saa mpaebɔ no bi ɛna hɔ no nso ɛsan baeɛ ɔbɛnie wonyɛ bayifoɔ adeɛ ɛfɛn sɛ bɛyie wonim ade ban na ɛdɛ ne ɛsɛ bɛsɛ meɛnkɔ mpaebɔ a wokɔ bie sɛ mema ne sɛ mesi mekum wɔ mo mesi menim ho hwee
enti ono no kire se okasafa nipa mu no nsem okan no ono no kire se obeku nkwada no mama aka mo akasa waka nsem na si timbusa akosa no ye na me wate yo medase nti didi kan okasafa nipa mu no ne ese okan se o ma no wan kasa o ma no obeku wo mo tinkwara no suro bibisa omoje di se on papa wo ye bayifo ai ade atete wo ho pa Mwisi actually go ma so poison aden. Minim actually go ma so poison. What tries of poison? Somebody buy ye chiri no. Afena aye areho ama me. Na meje me ho a me ni boafo ni bibia mtimi yasan kama no maduro kura wu. Tina pausing go ma so yi. Nya bo temi twa ho ba so ate. Ni ato aso. Ba yi ye bo ba yi a kuro wo ntimi ntra adwuma ye ntimi nye unya namfo no mu ni agro obi akra nse wo nchen o ma obusu nyina bepo temi pese hu se wo ye bayifo ni ahwe ni atu ama so onye bayifo nso a omonkoro mkosan wodi wate ye ba ni adago no so me ma producer ni pa akasai so for no nso se ti bia ni be kasa ni ehunu kro mote tinya botre me ba se sia ebi cranse was you devil go away from me. What a word Huni Valley. What a word Huni Valley. Apostle Jama, apatre ayanka kimaye ekuna oya bua ene ka poma yamunum pa le beba muso yangopo nhira mo djuma pa mo ye no mo bua Ghana man na nipa bi a omu ehu de mo ye no no mgata etia mo yangopo nhira mo. All right, Yankobo Ewiase Mu Nsem, Ewonsha 104.5 FM. Openi, ne watch ni yepa. Any sign? Wadana dua na wasensene. Na nipa ani nuaba akọ asori asede bi wakasa afanimu me yere seba pay bayifo didika ko counseling de to sumi nso akọ ne mo ọkọ no oni babe ma na koye ye pusu ahmane afene busansa no krosa ugo bi ampa so bakasa fa nipa mu so bayifo ampa se mu suo no mun kam yendie halei Hello. Mema na design. Hello. Hello. What do you mean? Metonka pa. Yo, obi ahun ye de. Hello. Hello, what do you mean? Metonka, what do you mean? Metonka pa. I want to say. Okay. Na me na dom. Yo, some na ka se papa o he. Rata wo say. O papa o he. Hello. What do you mean? Metonka. Ya ka se o papa o he. Hello. Hello. Missy o papa o he. Papa so. Me metini kronko na o tini kronko. Tina won tininka. Menteni nkane. Yo, na no cross akra wa bayfo. Papa so asamba na obi same nyumre sesi asa no. Esan say yesi woni nipa akwa sorry ma papa kasa fa ni mu. So wa bayfo na on na pese okumu. No cry. Me pato. Sasa we ya obi same sesi yi ni de. Na papa no pato wo wai. Ye ka say Okumasi Insha FM. Semeti mi aka hu be ise papa no wo ho na musu mi ansa na betimi ma hu aka hu bi. Yo, what party ya abeso buso asem. Ozu. Na so also me da. Ozu. Also. Mi atawia. Am wo Nhyira ha. Me ba fie na abusua no ese me fa asem ne mra Nhyira ha. Also. Hello. Mi tie. Na so wo Nhyira ho na afanso kasa me se so chem se bia papa wo me nchen. Na bia kasa. What you have? Is it and I'm not the network in the line of strategy into my mamma and I take a family. Indeed, your mother and Jim Fro. Men take a family, I'm a nominal network in your papa. Cobre.
Hello. Menya kwa me adihye, why? Me ba chawo say. Menya kwa me adihye. Oh, men ka sa wo ya kwa. Me me network ni nye. O se na kwa no say, nti menya kwa me adihye, why? Enya me pacho fache me manu ne pa. Kobra eno kwese nipa. O ba ka sa fa no so abayifo. Kobra. Me pacho asam na esi number pa na kasa wo hobi. Jedi kan no hobi. Number pa na kasa wo hobi. Jedi kan no. Me pacho ti nya botre. Me say me nam kwan so me network ni nye nti ma de enche. Why na me nam no ma de enche. Program yana anaju onya no pa ne na de che beta frɛ. Because me da fie bitu kwan je me da fie. Tinyame admo o chama betu ba studio ha. Me pacho me wasa fie. So pa fi se hwene bai. Na say me ebia me no kase kwa pacho bia me sin botom nya de. Botom nya de na say bi ono kwan wa. Ya me won so kwan wa. Enye kwan tie na kase bia. We say on. Kobra na onya mo na nka wonhyem kakra. Me pacho wo say me ade asa ha no me radi moto nti ne ba bia na metumi agina ye ko a me kasa wi wo beto o kasa. Nti uni ngyem bia de mai. Nti me sraw nyame ya aduma wo de o tena no pa na flash o no afre me. Why? Ahoma e flash so flash ya obi amfa. Sa me no obi apon ko fie. Nti producer be san fra why? Mate. Me da se yem fan ko ko e da se bi so na e kasa. Yo. Coverance network nya afeni botum nya ensem nyina waka bom yehu which is which. Apani me sam akwa ba bio. Majeso. Nti na me busa se woni mba yehu bibia. Pacho Debi. Wonya bayifo. Debi. Woni ma de kro. Debi. Yo, wo da anjo odidi. E wonnem. Onso da ni dida. O me nam so da. Debi. On ko atuo da. Debi. Ti wonya bayifo. Nya bayifo. Me da se. Ma so nua ba ti ha. Onua ba na so yire no. Me nua ba me na me di na chi. Ye ma ko no so akakakra. Sansa me ko bi man ka bi de. Nse yanisa. Jano so trans ne musa nse ba ko mi nsa. O ma ka se wo de ebe huru pa. Ma se o so ya wo fa se ma na so nua ma o mo wa se ho no. Me nua ba ko na mo fa se. O mo so bu afu pa. O mo se no be kasa. No me mo akwa ba. Na ho te sai. Yesu ti ase. Eno se boko. Yesu adu. Opani o kasa o de no. Pa cho no di mechi. Why by for? E pa cho me so da ye hu bibi. Sanse mo tete so ko counseling bi o compaibo bi na o kasa fa nipa mu so e by for. Obeso kuni manyina nipa no kwa ware no huhumu e no kre. What be? Okay, ono a ne baaye. Ene obobo na mane. Se adwe nipa akọ. Empaibo wa nyina birim. Na ne ho mako hyenimu. Amo kasa afa ni mu na nsema wa boro so de ani enyan. Ansem bi ni sai. Se me bra no wu ye wudi na ade no. Ne ma wase wu mu. Ne mankrata watena so. Me papa wu ye mfie bebru de oni afi na ne bayi wakofa. Enti nsam de papa ani enyan. Ma me bra se de ani bua se siti no benum aduro. Yenso enti ma na num aduro. Enti e de abase. Ni a ofa mu nyina nhirafo de yetem nka e bom abaso pa. Etwa mani da so nyina gina ha. Se mo na Nhyira ha. Nhyira. Ewiase mu nsem so. Enti mo na mbetuma so sa amani ni mama yin. So ye bayifo, so nye bayifo. Bibia beda di wa ha. Ni amani a wo hu ne mguase e de ato so so. Ni nyina ato atwa. Enu nti ne de baae. Mate medase yemfa nkoko he na emode ane omo wase nso eni nkomo enti producer me sanka won wase no na onso emu so msemba ko minensa sansa omso mbofu papa omo yatwede kra ayade a ombetuo Dr. God bless eba no mahu ewo mahu bamfo besen mahu bentoa mahu mfante dokro mahu kube kwansusua mankani nyina gutebu no so bubruja God bless dear nema e won kwa no ye na bentoa mintimi ndo de be ofie ha se obesa kusibu afo said Don Rich no obesa no obi antimi nchia je so no achirem God bless aso ye kodi nkomo simadu na ewia yatua baisem no so God bless eno kwaba yeja na umpom dise God bless go enti ya na jedi a wo yem ya won kan omo teteo dodo otu wo ni titi nyoma osisi nyina adwene oh aso panye wadani dua na kan se you ono zo nyaw God bless boko nyame adu waso e obi aho ye Yesu kuzukra ye yo wadal mama hu bamfo bese ya Yesu mahu ewo mahu kube mahu kwansusu a na mfante dokro nte dokro ka ho
Diego Mankani. We Diego Chirono. Abrojuma nso ka hu bi. Na me de kube nso aba. Yo. Na me body kitwe bi. Bebrebe nim adekro. Okay. The gon me tiasi ento dokro no so. That's Ramiti. Yanko. On say first na ento dokro ye no ane sa na yedi. Ene ye se abefo aba. E man ni bi no awia na o de ahye robem. Na o man no ase obi nto. Na woni na me pese me ka enhwemo abeda di se obi a obeye dokro a o de be hye robem so woni udi agora obenya cancer. Sir. Seriously. Ode me kan say no obi be ka kire me se meboa kan etitini na nanom tiase no de gon be na maye ni say no so hu ade we a waye ni say no e wo se efi no ana se dokno nsuo no eka eko dokno na wudi obi atase aye dokno de ahye robam se ni panni e bi na me de aba no we ehye robam ne yanno a dokno nsuo na ese ka aburo no eni ho eti se wonim utie na oto dokno na wo ka kire dokno ran se wo panecho wo de abaefu nti omo dokno no mfa nhye roba mu na onsan noa ma hoden na yese eka ahaban ne ma wudi a ye fre bibi cancer oba timinya be matiminya wudi agora obenya yare nti mu hwe ni ye ye ma menom ye de wukreda bia ye ba ye kire tete nioma na ennie no ene ye kire me pacho ye ho ye sayare ye dresse ekuro da ho when your breast cancer, asthma, how diabetes, prostate cancer, hepatitis B, stroke, cradia, yananka, award road, compo bow minimum to mean pie, bra. Ya the kakajam kuaba, obo and more was seen massa, or China mi chili per 2 baby. Kakajama or more. Until Miss Rayama minimum, Yahweh Sayare. Oh, God bless you, you kumasi asqua. Udu kumasi city more. TV3 4 office, yeah, with TV3 premises in Nechi. Hon ye adwuma ye number ne 0243 64 1860 0243 64 1860 ba ko kan ye 02777 patcho 7 nkwan ahodo miensa na de 444 4 no so ahodo miensa na wo de 34 ena me de awiesu ba ha me be kire kwan a awiesu ye faso ane ye no wo fi ana fa pen ni pipa me pon na wo frɛ me a me nkyerɛw me pon na wo frɛ me a me nkyerɛw ena ye nuane wei ye si nuane bi a ye modin eda na me kan radio say ye wo bank first ye pen ntwi kotodwe ne ye twitwa nkonsusu ade a ye nkwa ma akwala se woni ena akwala be start aduane a ye aduane bi a ye modin ti ne nkwala ba wiase nyina system minute no enkoye nti nkura transisi a ena akwala bi okura woni banchidua by onim Facebook nti tete nyoma ye nananom ne yeni no me pacho wutie me ne wakoma we eye wo yapa wakoma pressure hawa onkube omo ton kube no kube ne tu no ani bi wa se te se biscuit kube ne tu no a ewsiwo se no ebi a wo na mawia bo no wakoma ye wo yapa gidigidi otuko obi oton kube wo so pa ne chewo omo kube hunu na china ese biscuit na ye hwe no omo bi ma na we akoma yare dru ba ko pa no wo na mawia bo akoma ye wo ntime sere ye ma menom mo me fa kube enye ye drip sese yare kra ba enuane bi wa men try so bi be hye wonum aduane bi wo a emfa bi nka wano da me se obi adwuma wo ye bema spices bebrebe ma ye papa no ye ma menom pressure ma ne o ma bi di nche wiase a ebi no on se me de abrodwuma ba ewiase nuane bebrebe tete ne o ma na ewo ho me ya na me pese me kire wo se tete ne o ma ewo ho ma ya akrekro nyame ado next week me de beba studio akrekro me de beba studio so nti me petete ne o ma ye nananom ne ye mpe no ene ne God bless ye ba ne de aba ha hwe konsuso ya na me ba emre ni sa konsuso amumye ni konsuso pa me ka obebelem zookrachi me de sa ne o ma ne de e ma bebrebe kra ni mabunabunu nkwan ye because of say ope putogum yenko ekina na ye ne hyepe na be ma ba bidi nti udu stage bi asrade nam emfa bi nhye wonu misisi because yare ba pressure how diabetes e de ne ho jim asma kra de e kan ho obedaf dem sisi a nti kube no muma ye ni na me de fresh one na ye den aba no kube nsuo esaye no kube kra wutimi de dwale akwala kube nsuo no very good kube wutimi kube kra nkofo bebebe ni mi se kube timi enti na tender agrada sia na apai kube mu tu ta de dwale akra be de se akra no ko beta yare
nti moma ye ni kube pa everyday bia se nipa bia ubo kube a na we dey na udi na Ewiase no before say me kira Ewiase no ase no bamfo bese no on say me de eyaba bento aba bebrebe kura nkai biem na no ho na de besa no na je na me wi amesa no na je oyale pa ni sisi ne ya so hu osana na watomra bento a yesi enye but uko obi dem a onuani bi a wato ne box be 10 gu ho de ma ne madide bia mama yense obi adwumu anadwo samre obi atwitwa ahaban bi mi modin onim waka boma chinkosua ka ho samre woti hu obedi amana bo anwumle 10 o'clock owi a wode nsa bi a mi modin ka ho na waginam ade chi mofuni ye kese pressure ka ho a tim yesi sikafuru the more wofuni ye kese no na ade bi o ye fe ne bema na so te oban so wofu ye kese a wofukura anya fe na pumpuna guso Uda wutie ne yade bia chinchiri wadwene pa udi kro dogon on say on ade obi ayi obi breast cancer on ade obi ayi obi fa check the camera no so camera no fa check camera no so on ade obi ayi obi breast cancer yen ho uba ye ka banku a ye di ye o ye ka banku ani atete ase no e di dua bi ka ho ye de be sa sure panifon fanchem breast cancer de be ye afro sisi a enti wutie ne yale bi chichiri waso na e wadwuna fabric kuma city mo ye number ne 0243 64 18 60 050 88 50 293 ye wo kuma city mo Yeho yenya abofuduro empanifo ntie ne ye yeho mesi yenya abofuduro ye duro so ye preserve no na de fam doctor tumo ye preserve ye duro ye fa bibia amfre ye duro uba antina me de bento aban yeho ye bema ida se obesa ubetua ye woduro bema wodi tua wa na asa wo mo da bi mpacho ye nse obi am kase wa na asa me pese me kire se ye tete nioma ida se obesa ana aduro adi tua ye pe apem hini ne ye kanua bi abom na odi asa on se nana me de dua we aba ha your friend Ododua oba bi oboss wa wonte hwe wote wodin mo share live on Facebook no mo na asada me ma no mo asada bebrebe nsa Facebook for mo asada oba na wonya atenkan your friend dua Ododua na na de sebi oba himfi no wotena kunya so a obeti atenkan ntu do wote ne yade bia ye wadwene biso me mfa yade mi nkochi enam tu bia na me pese me yade ma camera na ekuro di dankofo bi number bia ya na eye mawreho keke ekuro pa amafo de na number bia ebegu wa na epro hwe me se ka se wuti na ye wo ya uda ohwe nkromu asthma how diabetes usisi to aso yo ya ukọ herbal hospital bia na wotwe sisan ma nsiwo biem ukọ hospital bia wa asase we so se di pane wi su machine A machine B o transike kan se o best one hwan o ye droma na wotwe onum na du nsiwo bia o ye wazan ya na me bufu kra ekuro bi tibi ba nya ni pana za sa obehu ni pe bre se bia wi akura be didi no kuro bi kura aduane no kon God bless obre ade na mo ye sa ekuro we e the hospital bi aka me bobodi me panifo fanje we o de aye ni pakro hwe ye dress kuro no ye dogo no on ya de na ye ye nya de tin we ho obanzi wa kwachiri sa ne ye buna gini sika nyina oba se bibi nko ebi ma ekuro da odihie bu se ja pompo boni na bow antumi ampai last week me kira de we se pompo bow wo pese wo yi dwini firma me de tea bread na hu fitaa no wo de to enwuma na adon a wo de taas no ampai afabra ne enwi adwini mfiri mu ma enfa yade bi nkochichiri unufu no nyame yadma next week make asafa nufu on emo brezia bi wo no ma hu nya se wo de bobba ma unufu na hili enkofa yade bi mro na wo de duru ba bia ye ma wo chance o twawi a wo tani betutu be wu mame ye peyale anu odin awoduro kura de mesi ye nanka ye ho ye de mafin na ye awoduro wawa abawie na wokoto gu abonten no ye de mafin ka dua bi bo ma wo sa fiber no mo se ne ye obi woni ne kunu hia ne nso ne nyese ba abonten wo ye bema na wutie no ofise bia wo de bema wo mesi da se obetua nya sika wo de duro be hye otrum adam panifon fa ncheme ana se wo besa wonim sa adene ye nsie ho ti ho ye tra ye ba ne akire nyoma ye on se ma bon todo kunde abrodwuma wa ha abrodwuma bebrebe nim se ni wo ukọ ho eguwo bebrebe ema bi krampe hwe wo ba upese osua didi a pa abrodwuma hohoro ho ne sensene ni nyina no a wo no apebrebo kan fa ba aduane ma akola ni ma nkom na wonya nsusu ade aka ho akola no benya hoden abrodwuma e wo ho pa ne blof di e fa ni sweet potato ena o kan we beka so abodua abrodwuma ande eni eni bebrebe nim ene mari bebrebe ni ma de kro
wawo akola wie na akora no me ofra me na ojam radio you don't pa bra ye wo ye mpam obi a ye massage ye di nkuto ne nua ba bi benya botra twetwe wo to ase ask me how obi was henia doctor and me ni me crucial me ntime nye because my sister mu nyina ye me ya mefo ye yire tatwe breast cancer hankophobia ya na marehwo keke obi wo da o kasegu obi so na nu bon kan ma kire me si twetwa garlic fa gu nsuom garlic nketo otwetwa de gu nsuom a na wo de wo hua ne saa ade kine wo num bi de atwetwere osi kan na wo num nyina beko na me se me ba me kire me pese me kire se ho ye bibiduro ye nya abofuduro etu bia wo pe machine bi de ye ya mpacho emma ho ye kane tete ye nananom nyoma na omu mpe no mpacho me be sole afrafidie nso me be kire bamfo besi no me na me ye ma de nto se me de me nyoma aba ene da ho no Etia no mutra sika ana bibidro machine bia ma bejira ka machine bia no ma bibidro mimi nana me bon du ko asante akropon ya e fred ma me nyako Rollins na bo me nana abaso akropon atuma kofo du akropon ya me nana machine woni ma champon woni pepedi ewo woni kokro do so woni mo ya woni me ngone nkyele woni tamia woni me tweta woni me bro azana dosu Masi bien wo kwesi bo afanya michira wo masi bien wo ma bifu ya de ma bufu ni etwa sa mesi wo ko hospital bia ma me papa brother odi aduro bi dada he ankofo ye me do mo di channel fo no fra na amanfo no ukọ na oba mentim so le nsuo biem ni ye bumu fa so too much ye wo kuma city mall udu TV3 office na wo da wurani mo mfu do mbi se TV3 for support tintin ye wo nachi ye adwuma de bia gi se kwasiada de ya na ye kosom de bia ye wo ho ye adwuma titi nyoma ye nana no ne ye mpe no afi de ados obi bete no timi kanwe wo ye be ma wo tumi se wo dwale wie kura na ho kekaw wo ba dwonso san na de achi fabra bedan God bless okay ye number ne 02777 pacho 7 kwan wo de o miensa 444 no so ya wo de o miensa na wo de 34 aka ho twabutu no 7 kwan ya wo de o miensa 4 so ya wo de o miensa na wo de 34 aka ho na me kan be se machine onim pepedi ewo machine onim pepedi ewo pe me yo duro bi ebi na me de sia na apetashi won e duro obinum apetashi no wotro apetashi kro etimi ya duro mani fie free kwa me kuruma peso me hu se food and transport for cha apetashi for da because you no ngudam you no ofie de bon apetashi you no ofie you no ngudam so titinyoma na ye na nanam ni mpe no ye de ye kire ye ba me se ye be kire nuane ama wo ye panimu me se aduane bi bodi ya kire asem besi emfa bi hwo no da abro bi ada na me kosra no wonya betre fufuto no di nsusu agusa me se abro medibi ne nanam se ha abro na me se medibi e wo kro from me ko abro ni fi wanya butumo fufuto ne kosu ada so na me se abro a me wuro me sana me se dem wo se doctor me se medi because anu mo we udi eboa wo ye de ye ma ye nkire mo nuane noa oba bebrebe obuza nse apeprese ko numa de kro ba obusa de aduane bia ye modin a box m correct na dalinsa so na wa chisa le mo retiti and see how that dalinsa look at this and then ma bebrebe mo aduane no okay no ade ne sani potie no kuru so be si ada dalinsa no o ka chere se onye pewa kro no de fa ne pewa wonma de kro titi akapiti wonim nuane na nanum di first aduane bi fa na ofam me be bia ba me se wo ba nyatam ne bre wo ne nkire otiti nyoma ye na nanum ne yenye and now oba nya 45 years na ne menses stop God bless numbers no your number ne 0243 64 18 60 050 88 50 293 eba mechira ayino na masori ko on say abro na me di examiner ba life na nie abro sam very good ya yam the raw abro fresh wine na adwan no wo de wo abro fun mechira wo sa aduane wo ye frɛ no bamfo besu na awie su abro raw no wo wie a ade na yare abafa bo an pa ye hwentia na me hwentia ba ha no abro na wa ya ma wie chemu mienu for half kan le said ye wo ka banku no e ma ne mene no ahunu half no so te said ye waya mmole asuo no no wa ka bom ayi na mechi no bamfo besi no wo wi a fa ko nikanika yam hwentia ni nyina bom wo yam wi a fa befra mmole na no wa ka na amene ne bom wanya awie sunu no wo wi a na de sikire kakra bi eni kakra be na yare abanti asusu sikire no na de kakra na na jemida se obi so mame sikire kakra bi na odi aka ho
uwi a afi nkatie ni na me de aba no na wo de ahyehye n'ani ase ye de adwenwo na chi aduane ye panwa bia me so ba mekire wo de bra fraka na bra mbisa question ye okumase asokwa he ya wo ba ye bekire onwan bi mame ha wo nkotra duade bi na yade na badodo okay enti wei awiesu na mekire no bamfo besi no bamfo besi wanya awiesu we mianam chimade ayade enti fa na mondo tu na mo ne bra nye nkirecho yade sekro da ho diabetes hawo wo da wo hwan kromo wo kasa go bi so no bon kompo ba wo minim ya kaka jani nku na maye no be ka de am de yakura dogon be yo sire keke okay una de am de mi bodin but wo so ni abrowa be frudua ba jamane fo we ya frudua bi oya ya wie eno makomako 10 kaka ja o mawre wasi no ma sentimifu ena akwadro nti yakoto washing machine akwadro nti ena di pantimi trase sisi nyoma fa won sesi nyoma de ma wutrum ye den ba ko ya bicycle ukosire mo mutwi bicycle eno masie ade abo ni padua ma ho ye de sinioma eja washing machine ana ye obi oka you see a tissue air condition okoro re kam air condition ndi dem air condition anya pressure na auto ma ho pressure na wo de ho ato so a wanu bia bobla ma pressure duo ye de pe hono pe ne hono ana air pressure duo mate dodo akuna ba ko phone tra so nche ye wo Kumasi City Mall ye wa asokwa bra ni ye nyuane ne dibi ye number ne 02777 ma me 7 nkwan ya hodo miensa 7 ya hodo miensa 444 no so ya hodo miensa na wo de 34 aka ho ba ko e kan ye 0243 me repeat 0243 64 1860 dagon ye ton wo okay wo tikrota ma ope bia tukwan ye wo ho ye mfrem da ye wo ni ye mfrem ope bia du juma bra okay what the better so be fa wo de me yo mate god bless you de copy no yo askwa nyame shi obi bia da se ne nyame ado e bes de gon ye wo ye brenoko ye naje ye brenoko ye pedan ama ye doctors ni bi ma cho kakaja nkuni obi ana stretch mass ye de amine enso aye stretch mass nkun ye obi oba obeyem any akra na bobo mema kwa achi no ni nyina obi wo nyame shi obi bia on chance na god bless you are simple idiot and you are saying I should not talk I never insulted anybody what you say don't mess up with me you are simple idiot and you are saying I should not talk I never insulted anybody what you say don't mess up with me hey say Masa party this is real hambani ni ofuna umsebenzi matota Hambani ofuna umsebenzi matota Live on Sha 104.5 FM, YouTube and Sha TV, Facebook and Sha 104.5 FM, and our face so me pacho, manako yanto so opani ya boni baye wante ne ho ase biche e ya bofie bon hwe beda ne mabone sekan e se daguno so na so ne pani pumasibre ye frɛ ne ba kwabena se ote bicycle so afa moto ibotom nya tie ma ne kwan ma no fianza anya hwe nyame yadmo kina bese puso homa enu mo akwaba ati sei ba cha yo opani o kasa wo de no e ba cha menu abema bai ba hunsam no wate e ba cha na ene kura so bai fo me pa cha min na mote sanse mo ense na mo ya mo ofie haye pa adan se e ba sa no ne ndimi hunu so bayifu so mayifu nte ne de abeda mo se didi agwa musuro no mu hwehwe mu maye me hwe oni ma musuro no ehu abomo ehu de okay ehu de mo ye de so okay na se hu wom ehu wom sini bayifu de ale ze anko ye ntine so ye ntiase ye na e de abeda mo ye de mu de agimudi na de course nyina wote nipa akọ counseling okọ asori a akopiem se opani akasa afari mu no wote ye me ba jo on na be bo mama ne me bra ne be ka kire me sai na buza no to ba no se ai Mrs. me bla ne yire no ekọ cancer ento ka cancer na bebe ayi omo so mo no mo bom pa ya ma no se na bebe se ubusa na o kan de wo nyina kire o mpa cha wa musa na bibia bio me oye no me pa cha oye no se me se ani esa na be dia me musa me bra de me musa na bibia didi me busa ansa sa na be de o me family ha timu nyina ba bo so di na chi mpa cha ma se miensa na se nan
anan mababo so di mu ne achi pese mu ne kura wom so ne ba ko so entrance here Ewiase Mu Nsem do so papa enya asem ketua beye se ka se before show beye a ne enya asem ketua before ne beye ye ka so beye fo bi asai o makra email eno akwaba ati sai nyame adom ho ye e ba cha wudin e ba cha frame root pasha root nyedi ba cha frame adwo atim adwo atim ani udin baba root papa odi no pasha me wo fa no ensem nyina wani misem I'm Mate. What did it be? Asa nipa na upa na obu afu adan. No fa no da makoma so penti na me bu afu kakra no. Da akoma so. Ni mo se kopium so be ifu abedan. Me nkuno me nya no hwe. If se be ye no mu nete. Tu be dan. Me nya no hwe. No anse me memotu ama no. Te tu be ye. Upa chese. Oh, mbe po obi amenetu ama no. Ye ntu nse mankani na se banche. Ye mbe ye na be ye bia. Nti nipa ansense no mate ofie. Ipa cho ya te ne fie pa. Muni nipa trans ya busa ne ye. Me no me te asem no na me wo fanya me ka yenza. Ne mo me bufu ye papa. Nti de ma me ka che me ma we ma ne se me ya nya ne hwe. Me da me ya madwe sanka me kosahwe ho. Na me so makobo bo madwe na me ma we mo ye se nwihia. Nti no ya dwere hu se Nhyira FM ya nso ade a ye hwe ne life start ye pa. Nti no mo ma ye mfamra ha. No mo ye nya de ba ha nkwa na mo fa ne ye bayifo a ye behu onya bayifo nso na enum guase enu hu nti oso obanum adura na chese ye hu na obi ya se akuro no wo so na asa ne hu aye hu no o ma hu de ya kontina ma ye de bae na no bi betre fia ma ata araba kasafari mu bebrezi nya no kra mo se ebiasi o mo so buzuem so obi akasafo bi mu so e bayifo so bi na medwo ma ntia se na obi ko hyehyɛ ho se onye sei sa na aye den sa mfaso be de menya free so yatia na bi sabi ni frani akwa wade ho na sunsum ye fa nse araba ni ma menua ni watia si ni so o twabo me papa ye fro san wa se femu ni wo se fidie tun ya sam ketwa afa monten so bi o Facebook bi o YouTube se nya no kra fake sanse bi ni ehun bi da ye hu anse bi akopia obusuam se opani kokrai wa kasa fa nipa mu wa aso dem e ma se busuam e bi ya ni de na mbese ma mo Papa de nte ba ye nyina yira for de nyame adaro ma yagimude na ye nim se de musite no nte ne ya ba ye de aba ba da kwan bia obefa so ye be ye na ye be ye no so for nam so ya sorry o ke busu afuma busa no Elder Timothy ya sorry Elder Timothy em so ya sorry mun je bio producer em fango ko Elder Timothy em so ya sorry ni afrasi mu so the phone so command speakers ha me tumi nche ndie no em fango ko wate ni mu asem na nya wie damase kwabra so beba Elder Timothy hia no esanso hia nipa dodi ahwede ba fie won dia wansan ba ye che hia sa nipa ko miensen wom na no machirim ayam paso pani obayifo o mka mi nti sa amunware no na di hun san na ne ho nto no ni nipa what you say me da say caveat sade ase kan da go yan chia tiefo nyina na mpanimfo se obanum abu a otisumu hu wisie de nke be kra na katna empire anafo na de biebie wa no ni nyina ya no biebie kro na bayi on da go se de omo mutunu edi hu adanse omo bre pa ansana chese odane aboa na odiko senso onam framamu ekwan ofa sutunu bre omo bre no so omo ka yenso omo na peruo mi enti omo ka kwan bia so no me de mu se bibini ye baifu anam kra no mi se di no yaw na de go asema bisa ya maniji yenso obisa abusuanse se papa ye baifu a omo ankasa omo atenka omo nkate de no ebe ye omo sen de go me de ka de dikan papa yi yenya asofo de minim se abaha no so de so ye baifu so anya baifu ye behu enti me de me hwe akoma mitimpo mi tu amna na market campaign to ane so ni nyina agum nam de anwira fita kata so na anyira me na momia minim de mu de papa na namo a wodi ka tu ye kwa asori hokra no
ɛyɛ akokoduro baako paa sɛ abaifo a mutie me sɛ munni saa akokoduro kɛseɛ no deɛ mɛka sɛ ndeɛ honam ani deɛ mɛka sɛ ne yɛ nya gidie bi so ɔnyɛ baifo na to the sense waka mmaa nyinaa bom the go wohwɛ baako yɛ ogyina ne so na bati ɛne maame nso sɛ deɛ wakyim ne ntoma yɛ a sɛ kɔba so baifo no mam ne kyɛ sɛ ɔmadi akyira kumfie kora nsa no ɔmo ba ɔhwɛ ɛhwɛ bɛdɔ papa yi o ɛtumi deɛ meka akɔwie sɛ ɛgya tawia mpa yɛ ne mbɔ biaa bɔ sɛ ɛbɛyɛ nhwehwɛmu na mpampa anuane ampa anyɛ baifo na wɔ baifo a deɛ di ka w'anim agu ase deɛ ɛtɔ so mmienu ahwɛ ama ɛbɛboa ansa no aduru fie ɛtumi deɛ mesrɛ wo na mɛsrɛ sɛ dɛgɔ asɔfoɔ no bi wɔ wiase sɛsi a yɛkasa yi a ɛkwan a ɔmofa so di ɔmo dwuma no dɛgɔ question marks bebree deda ho na ɛbɛduru baabi wa ho yana asɔfoɔ mehu ne yɛnka nkyerɛ wɔ mo yɛhu lewe ne yɛsrɛ ɛse deɛ o yɛhu lewe no ne yɛsrɛ ɛse deɛ kane na asɔre ne wiase ne yɛte sɛsɛ mu di hu ne ahunahuna bi aba bɛtu nipa so wode ma yere nkɔ asɔre mmra wadu akyi kontroviti na ɛsi wuti so bɛkeka ne saa wobɛso da wobɛhu sɛ prɛmire kura pasoɔ ne wɔbɛyiw ne waka ne huhu di hu ato so na just okra na ma eno na ni just pressure ahodo ya ahodo yenyinya nyina asofo no toto bi maye ade ano no media dagon mesre hwe dwumadie we ayedi no se obekwa akɔfa ya ka ni say obi akima fidie ni kotie nwom ompa futu atie asem we ya kan ke de hyan kwantanso ne nyina ya tuhu anamo a ko obi tie bi ntuno anso ye ka fe no obi nam kwan mu a ono okohia ne de ensem ne bafia ne ka ne say a obi kura fa ne say ebosirem ka papa wo behwe nani ho hantwo ye ani agyeche ne ru obetra akora timi akasa wo wo kasa fom wo nyina da gon no osu kwabrane ben katachie ya samre odo no koko ewo sahwi sese waje afuo no samre nso ne ado afuo no e de fertilizer gu ase waje ho ya bo no be ye kromo be de watena ho etimi dia mesre da gon na ne kire ya yentu hu anamon ni anhwe ba bia susu ade brode ho be kwa kogu because papa me hwe fifibone ya te no a se etimi nya hwehwemu pa hu so e ba ifu a na onye ba ifu a uma na diane kura wontimi ni etimi dia mesre asofo no da gon afuwe nkona wiye yenya asofo bia wonam ka na sichi fakadam kwa so etwa manfo bu manfo bukata e wosi abubu ondi ni adele sire beto abonten dago wo kan say ya no obitiwa ai na mugu asofo ani ma se ai se Ghana police ni ba ko se bi mpredua so ko din se hunu ni ye ka na police fo papa na wom na agya ma omo ho no omo ni abeko etie nyina ye nka mom ya nyi ntum se ye manka tie bone ba ko mese ye nka tenkwan eti so ye sofo na kwan ya fa so di udwuma emwa ma asomdie enkoso ma Ghana wanka sa sofo die ne ye ba ma wa twa sensan ne egu asare no Christian council ti won mo hwehwe asofo binom udu ne tese udu asofo a utimu se bi mpede onye sofo utimu se sebu e konfo wo ye konfo akwaje konfo license na kom nyewu so aye konfo no so Ghana mraje tum asubinum aye se ukonu aye se dia konfo no ye na nu abi no ye anu odede saa na okuta Christian license o mabodili anu no so ati asore etimi ya all night eje nkrofo ayerenum esabinom esrebinum kutu ya na du ba bia dogon asam anu odene na so kamafo no an etimi de mesre Ghana yami ani na ho na ya na du ba bi wonu ma kotokosi edwabo nyanya hiani na niema ira minyini sa ya papa kwa bna kase ne mama kwa akogina ma sofo bi de ne nsa akotuna pampum atwa na hwe ebi kura timi sa wase nyame mfrɛ no wono na afrɛ no opia na nkwa no ase wase so ehiafo meya ne ekonom na ya na ni gisam ne sɛ emama ne ntanko ukoto be ma ho a ida se taxi driver ya je ne car ana be ma bi oyale etisa mama ne ya ntanko mpa ebo no mate wo be konkrofo yirenom ya dago manusi no sese wunim na abo ira koma na so anya akokon kwansi wo no kwa so na sofo ne se nkom sha aba wo wiaduane na ontwa ntopam no nanchi nkwan ne muso mane mane kunu bi no famra asore o hyese ni a dago ada no nidi odifo na aka unidi odifo na aka etise kame ase yemi ama no kra o mu bu adifo no kra ase no mu kunu no me da se keviat probit enko so hene na otene kan krobi so ma hene no controversial man kosi bu afo mu akwa Dago. Semoko. Nyame adom. Hoefe.
Sa me hu nyi hu da. So me fa me twitwi me pass bia. Won se. But na me ni perform on. Man kan je so. Ona me se na sa dia we to ko. Na ti asem bia o ka se me se. Na ntoko amogu. E won ka se o me de go me se kwasi o. Na ka se kwasi se wa. Me che o. Me che o. Na no we won to ko. Me football age na ka kire o. Football age na ka kire o. Na me na manam de me age na woman ko pension to na me. O se football age no ka kire o. Na kra me de me fa ho no football age. Won kan jem se. Also can radio age. Da bi ka jem se o se me. Radio age ka kire. Aya bof yanko aya. Ntoko hu na ko. Bof ntoko hu na ko. Se me aka kire se. Bof ntoko hu na ko yanko. Ade na ni nyina ne se. Ewiase no hu. Se wan kasa no. Yes se. But your before mun check mami. Wan so your audition wonim ni so onim baabi a wote no. Bible say akwampo no ho ofa so se. So wo hene enhu no ho so yo hene. No to no ho jeje mu a akwampo no ho ofa so se no. Eneni pa bana nkasa na sebe on se me kasa e bibifo nkasa na sebe na nanu anim ada ebinum agimi e bibifo bravo sounds na brofo so biso agimi ebi so agimi pa brofo no to bi agimi so kwabrochi ebinum elder mountain obi da mountain chese agimi oh me see ebinum me petam chese Ghana ase ese ho chi enti ebinum nya ba bi na ogudura brochi a obi nsuso oda mountain osresre aduane di sana pese me kire but dem pese me kan say before me nim ba bi anyame oyiye friye ana nyame se do boy yen a ya ma ye ho kwa ma bonsam awia ya dwene asebe ye say ye ho saa gu yankase ye wani mase munim amenchi o secret bi ya na ne panyina nim se wo mkọ asori a ho o asori dem a eda na ya bodin se ya asori dem no onim se wo wi o nyame na ase asori pi wo hono ma bia ennemre ya wiye bre asori pi wo hono ma wura mu a 90% se me nsuri a o de ma meto so 80% bonsam de hine wo ho ensori pi wo hono ma bonsam na de hine wo hono mo ukọ na wadwen se wuti nyame na ase wonti nyame na ase hwe adifo bia na wo hine ahab na waje omu dipa okọ na ya frefre difo ni nyina ka chom sei mumbra momehwe se me kokko na bedi nkunim a he mbo ne baba ihyehyɛ wo mu ka se wo hene ukọ abedi nkunim ye fro difo ba ko ba nyame hum ti wo ka chen se wo hene ukọ enkugo na abedi wo se wo mu nsi na bo eso no omu nyina ya difo ekyere se hwe umma ho kwan a asofo ne pii ho no ma bonsam manipulate wo mo bonsam edi wo mo ya adwuma but na dwe ne se nyame na eka che no asofo be pii ho no ma difo titi menka na difo no a omye omo da bia ye huwei an ye huwei no bonsam na yusi wo mo sebe bonsam woti nyame kasa wote wo ye wadwe se wote asase we su nti wo de wo obi obeka se bia ogidi ahwe bonsam ye boni ja wo how many years who can consider nipa ye tiasase ye how many years we di mfie se jema tutu ni mfie nyina yesen bonsam wonno no ne nyankopon te no oto nyima nyankopon na wasore sen otimi kasa eche nipa efa zuzumbone kwa so ekasa che nipa wanhwe akọ no abeka che se obi nyame na akasa to ne nyame ne papa yi ebetiba possible okwa asoro no ebetiba ka se maguna to papa well by four because me hu comfort this a comfort mo Ghana ase wuyi mu a se me ka asofo na bia 20% na correct sebe to a comfort ba dodo na te sa asofo no abi no ene edi phone ebia kakra bi na papa comfort bi na wabakọ akọgina nanim na wabaka che se comfort se de me fiefo yesi me papa we se de wo ya me sei na comfort ka o hwi nim tebi comfort na wa sei obeka bibi a chiro because o say wo adwe bi wo tirim se papa na ma me bi ye tu kan kosi sai me ka kwa kosi se ene wiase e we me ka chenche from atiefo sebe ye presenters ye ti radio so ensem pi wo hono ma ye ka ye tia fidie su gbegbegbegbe sebe enye de kwasi buafo beka nyina we de ho de number 1 ene papa
ana jama so already masaya say no nya sa na tie fiwani yie na bom pa ese nyame baby a mekɔ ye bɛboa me anya sa da bia se ya na bɛkɔ asɔfo bɛsusuja e de agu fie mu ama fie ntɔkwa maame ne papa maame ne oba abusua ne gya tom bato bɛkɔ bikɔ asɛ bia kɔmfo no yɛ sumo yɛ bonsamfo no omo de omo kom ho a bo se no mutimi ye e ma asomdwe ba fi ade na asɔfo aba na ne de ye ka jagu mate on mesre papa yi se mesre no ebi a hwe kru ni anim ne abu ya ma no moadi ebi asɔfo no hwe d'anim ana ebi a ne bibi ana ode bu na ten but mesre busuafo na aka ne se mesre omo wan hwe ye ne bonsam bekasa egu aso bekasa nyame se de nyankopon yesu na nkasa kura bonsam ko kasa gu na so no kwasi bu afo se bi ho a ya na eye bonsam na kasa ne mo nyankopon kwasi bu afo me da ase. You are a simple idiot. And you are saying I should not talk. I never insulted anybody. What's your say? Don't mess up with me. Why you saying Mr. Party, this is real. You better be say ya. Ege no so ogoro mo akwaba. You so. No baro no. Akwaba. Yentiwa. Di kan. Ya na intimi hunu opani ya bo no be ya wo su. Mi hu ade kuroti ase wo su. Beye eyade pa beye ebuayen dintina esa wusu beye because we beyfo woni nye esu wo ho so ye kaso beyfo mo woni nye beye nya de bone beye de hu so hwe woni so ko brecha monane a it be amutika say abayfo da ye ko abayfo conference e sheda ko ni sheda ko beyi no ma sheda ka so ya abayfo Africa ye go no hunhun it is say because e beyi a genesis o ma uyem hyewo ni it say wusu anase se bi ko se be nya do mo hwe wanim se wanim ohunti ye kan to so waje atum se abayfo ati wusu onyentum very good e did you say how you want the crop so I'm say Ghana e ka so be abuso ya puntra remember uye e ka so be fu a it me edamaju but say bemma na ye be ka so ye be uye be ka so ye be bonsam me ye be fu a me be bonsam a ma wi ni patu ene ne sere obaji be bi albe trase me wi o to no sere hwe didi kan mesre etiefo Madawroma oko konfu bi ho dunsini bi ho anasofu bi ho na omo bibi ete bibi so ka se nom o bibi ku anum nom na eka bibi a menom wonni mu a obetimi anom ade bi bibi be yawa obeka nyame amu a obeka wiase nyame nyina obebiri wani so nyame amu abaka so na kokum Yesu na ni Yesu kana eto nsadidi ade a wonni mu hwe no obeka afobe wiase no na nyina meka ye cause wonni ma de kro ni obiri wani so wacham wawie mbrabi na abranti mu na konfo na oba okoba bi so okoboa ma kwakọ isika de amankrofo bi sika na okaso bi yamo mu na anya adwuma wodi ona boys ne ko na maba omko na maba ano di dudu si wo so boys ne num dudu ne bi wodi ma de ko no odi awuduro agu dudu nim so mo no ana mna je si dudu no sare te dia wo na de do no ma se ni ka no wodi ka no bi ansane ya no os na mi ya do ma do no si da bi wodi di ka no bi wonu wi ya be no bi osuko fo so no na sa ara ke so adwi so be ku yen no face ka no ana mudi aba ha mbre ha na ku tu kan ko sisan nyamanso kum ese kumni na wo fasko ho ichame ka ho tu de link we ya ni san be pese me kama ne hunu se so ko baabi ne ka so num bibi be di gu anum na num ne ka wo be kan jiyen ka o ti bru ne tu da di se woni se pro wo be kan jiyen ka anu ti menye wadwe se wo ye e bika so paifu a eti mika se misro so de ti abibi mama de bi abibi mama se bia enye duani kwa mo enye bibi mama enye
wadua na wudi akantie apiti ayi apepensa enye papa but kodi eto enye papa fried rice emu ayanoa ya chie kodi ofubadua enche ofo dwoso enye ye ne diwa mate eti papa me pese me kachire ma oti do kachire wo se awo kaso ye baye na oni abre no hwe apapa wati wo se fefefe o kasim bi wo sin akoma down yete bia kaso ye baye force wo okay into man ope wa chento sabi ko sabi nyaado sabi ona wuti bon koso no hwe o papa e baye fo usuro hwe no papa bi no e baye fo me ekomo ajama so lande me lande me pese me kama ma foti wo se me ye fuma ya kwa no me nasi fom wo shamba bwan wo de opadi ma chinya kase be wo kase be wo obi aka no okra no atum baye bu sa me yo ayade ba papa me pese obesu asade no se ya po paye tina ye den sasofo na kan ye sakonfo na kan ye samalam na kan ye okran ye wosu yo bayifo awogitum but mamo di na cham kan mo de monta na chi monikumo hwe oye bayibu sam a obetimi da ye papa bi da tawachi obetimi da bomo boya ju so ampenasa obetimi da saw masem nyane se men kan kwa echi obanya safo ebu ne be en kana sem mo mutana chi do mo mutana chi no omunya na mo no ho bai ni mu adiboni bi so ba betimi ja pom ho bai ajama so ne da sipi onso wa kire wadwene utimi ni meda utimi ni meda me wale wone me kacho se bema sese ya be no tiwe wo ma kokora mbo ntimi nkotu kwa watimi kwa wa nkura no Rastaman tu kwa watimi kwa pause moment Rastaman asi tu kwa ntimi nko ntimi no afo correct na te say efiri se o ya boa no frɛ me ka kyem sɛ ko sua me ka sɛ nyuna no me se wo boa wasu ntimi nko tu eno adan wo ba da brijo wo boa eda na jojo akwa no opa me chew de ye min wo boa sa be na nyuru ho be man ka kyerɛ me se sa bre de wo kan ne nya nyuru ho wo boa nti hwɛ be 24 ni hwan me no woni me da ba ko pɛ ebu wa so kura ba ko pɛ me kwa be da em nya chinyi wuti woni me da mpransada kanu kura sabe wala wo foforo me yoba na wono wa mi enu kura watimi no wa kwa bibi sa na ka je so obi anko na ho odene tesa ne anu kura obi anko na ho odene wo kofo oba na wona na enwe mo ye maya ne mama na utimi kwa ba kwa wa ya ade na me wo wudi ni wo beso ogu no me beso bi ku wan beso ogu abrante na ho adu sha ye ana da ho no na ho adu ne sha e se ofi enya wa twekura me tambia me ne kasa sa wa mi yakwa doctor report ro wa se me mama wa mi yakwa je report wa so wonko mama nya pressure ba force wa pressure dada nya na mama nya pressure opani Rastaman o chese one oba anyem enyo na nyem oba no enyo na nyem no na ho na nyem no me pa che okodi be shem da bia na me ka kire no ai me metimi aka wan sama me ameko me no kwa doctor ye ka se bra so wonko emre bi eyi ka kire be say Ewradi Nyankopon. Do you want that special rice? Special rice. Do you want that special rice? For the special rice. From 2014, I'm a control BC, and I'm in Yasayare. Yalia body, a trial. Maybe a team will bring alcohol home Benin near Chili Bray. I want the trial in African. I call back. So still, the town and Eddie. Ya walk away brain, the one and yet tell him come radio. So, and you two and I'm over has him. Bass, it was some 5 months. 5 months in me. Now, may I don't you won't say I any beam. Now, how many years?
me fan say from 2014 to me getting to 8 years or say 9 years money. Yeah, buy. My chine. The be one say near year Juma be a forest Juma. No, by an a youth employment. But I ran now and see no me Bahama toil. Me toy no use my use for you never. Say ran now, I cover say, ye pecking me free, me call this na na near my year Juma, eminent worker. Tea, you see, I need you some naba. Tea. Opani abone baye wante ne ho ase biche abofie bo ahwe beda ne mabone sekan e se diagnose na so ne pani pumasibre ye frɛ ne ba kwabena se ote bicycles mudi agimudi na de course nyina ote nipa akọ counseling okọ asori a ekopiem se opani akasa fari mu no ote ye me ba jo on na be bo mama ne me bra ne be ka kire me sai na busa no to ba no se ai Mrs. me bla ne yire no ekọ cancer into a cancer na bebe yi omo so mo no mo bo mpa ya ma no se na bebe se ubusa na o kan de wo nyina kire o mpa cha wa musa na bibia bio me oya no me pa cha oya no se me se ani esa na be dia me musa me bra de me musa na bibia did me busa esa na be dia o me famra ha timu nyina ba bo so di na chi mpa cha ma se miensa na se nan Mamba so di mu ni achi pese mu ni kura wom so ne ba kon so entrance here Ewiase Mu Nsem do so pa enya asem ketua beye se ka se before so beye a ne enya asem ketua before ne beye ye ka so beye fo bi asai o makra email enu akwaba ati sai nyame adom ho ye e ba che wudin e ba che frame root root nye din na je frame adwo aboatima ni udin baba root papa odi no ba cha me wo fa no ensem nyina wani msem I'm Mate. What did it be? As any pan and open a boo for adding. No, if I know that my comma so painting the boo for Darkma so. You must say copium so before bedding. Min kuno men yannery, if it's a bay, no minute. To bedding. Men yannery, no one's a memo to a man. Day to be, how patches. Oh, but poor be a minute to a man. Into some monkey and as a bunch. Young bay and a bay beer. Until Nipa and sense on what you fear. If I try at any fear, Muni patrons, your busan ye. Me no, me say as someone on me or Fenya Mekayans. Name on me boof ye, papa. Into the amount make a chair my man is a me young yanishe. Madame Yamaju sank me cosehu. Now Miss Marco Bomadri, and I'm marrying my yes and we here. Into no yadrin send July for my young dear. Your life is 30 pa. Into my young family. No more yanya de bahan kwana mo fane ye bayifo a ye behu onya bayifo nso na anum guase enu hu nti oso ba num adura na chese ye hu na obi a se akuro no wo so na asa ne hu aye hu no o mahu de ya kontina ma ye de bai na no bi betre fi ama ata araba kasafari mu bebrezi nya no kra mo se ebiasi o mo so buzuem so obi akasafo bi mu so e bayifo so bi ana meju ha mentiase se na obi ko hye ho se onye se isa na aye den sa mfaso be menya free so yatia na bi sabi ni frani akwa wade ho na sunsum ye fan se araba ni ma menua ni wate asi ni so o twabo me papa ye fro san wo se femu ni wo se fidie so yasam ketwa afi mountain so bi o Facebook bi o YouTube se nya no kra fake san se bi ni ehun bi da ye hu anse bi akopia obusuam se se opani kokrei wa kasa fa nipa mu wa so dem e ma se abusuam e bi ani de number se mamo
Papa, the entire by any age, not for the Yamiada or my Jumudi. No, you said the Musity. No, it's in the Abba, the Abba, Mate, quite be a Befaso, Bayana, Bayan. So for them, so yeah, sorry, keep yourself Mobusano. Hey, Elder Timothy, yeah, sorry. Elder Timothy, I'm so yeah, sorry. Munjebu. Producer Mfango, Elder Timothy, I'm so yeah, sorry. Near Fresimui. So the phone is a command speakers. I'm in to winch. Diano Mfango, what? Name was in young ye. Damas. Cabrasso Beba. Elder Timothy Hiano. It's also here Nipa. Dodia with the Belfie, one of the ones somebody. Here, send Pacum and saying, one man no matchim. I am pass up on your bay for Omcommunity and Tissa, Munarino. Not the Hun sign, and Hunter no Nipa. What is it? Midasi, caveat. They're going young church if we now. Penufose, Obenmobua, Utisumo, whom we see the Encabe Crana, Katna, Empire Anafo. Now the baby one, Nina, and Bibi Crona. Bay young. They're going to say, dear. Omo mutunu edi ho adanse omo bre pa ansana chese odane aboa no odiku senso onam framamu ekwan ofa sutunu bre omo bre no so omo ka yenso omo na peruo mi enti omo ka kwan bia so no me de me se bibini ye baifu anam kra no mi san di no yaw na de go asma bisa ya maniji yenso bisa abusuan se papa ye baifu a omo ankasa omo atenka omo nkate de no ebe ye omo sen. The go media gadi dikan papa yi yenya asofo de minim se abahan so de so ye baifo so anya baifo ye behu enti media menhwe akoma mitimpo mitu amna na market campaign to ane so no nyina agum nam de anwira fita kata so na anyira me na momia minim de mu de papa na namo a wodi kan tu ye kwa asore hokra no eya kokoduro ba kopa se abaifo a mutie me se munni saa akokoduro kase ne de ameka se ne honam ani de ameka se me yanya gidie bi so onya baifo na to the sense wa kam ma nyina bom de go wo hwe ba kwa ogira ne so na beti ene ma mi nso se de wachim ne ntoma ya se ko ba so baifo no mam ne je so madi akira kumfie kura nsa no mo ba wa hwe bedo papa yo etime de me ka ko wie se ejatawia empire ni mbobia abo sie be ye hwehwemu na mpampa nuane ampa anya baifo na wa baifo ade dika wani agu ase de toso mienu anhwe ama bebo ansa no aduru fie etime de mesrew na mesre se de go asofo ni bi wo wiase sesi aye kase ya ekwan o mo fa so di o mo dwuma no de go question marks bebre de da ho na ebedu ba bi wo yana asofo mi hu ne en kan kire wo mo ye hulewe ne asire asidi o ye hulewe no ne asire asidi kane na aso ni wiase ne yate sese mu di hu ne hu bi aba tu ni paso uda ma yire nkwa asore mra o wedu achi o controvertiness uti so beke kane sa o ba so da o se premier kra paso no obeyu no aka hu di hu ato so na jase okra na ma eno na ni jase pressure wodo ya wodo ya nyina asofo no tutobi maye ade ano no media de go mesre hwe dwumadie we aye di no se obekwa akofa ya ka ni say obi akima fidie ni kotie nwom ompa futu atie asem we ya ye kan ke de hyan kwantanso ne nyina ya tuhu anamo a ko obi tie bi ntuno anso ye ka fe no obi nam kwan mu a ono okohia ne de ensam ne bafia ne ka ne say ya obi kura fa ne say ye bosirem ka papa u behwe nani ho hantwo ya ne agiche ne ro betra akora timi aka se wo kasa fom wo nyina da go no osu kobrane ben katachie ya samre odo no koko awo sahwi se waje afuo no o samre nso ne ado afuo no e de fertilizer gu ase waje ho ya bo no be ye kromo be de watena ho etimi dia mesre de go na ne kire ya yentu hu anamon ni anhwe ba bia susu ade brode ho be kwa akogu because papa mi hwe fifiboni ate no a se etimi nya hwehwemu pa hu so e ba ifu a na onye ba ifu a uma na diane kura wontimi ni etimi dia mesre asofo no de go afuwe nkona wiye yenya asofo bia wonam ka na sichi fakadam kwa so etwa manfo bu manfo bukata e wosi abubu onjini adelesi ne beto abonten
the go can say ya no bitiwa ana mugu asofo ni ma say I Ghana police ni ba ko 7 period so ko din se hunu ni e ka na police for papa na wom na agya mo ho no mo ni abeko etie nyina ye nka mom ni anyi ntum se ye manka ya so dem betiko kron okasuna ginisi abe wonu kron na kingwa dianum teta na enkuku a ya huhuru munu yetibi dia aduanu tu mahowo asofo a wase wo mo ye de tene na nsore ma hwe ho ye bi no sofo hyenchembers wanya 5 waters of Guinness praskiba abwa me kwepene na ese no kwesiere no de begira popitim praise the Lord hallelujah utiani ne utim se Guinness pa no de kasa no ano mana sei o me yetimo asofo nka no kure emu presifo nka no kure asoja fo nka no kure ahifo nka no kure teacher fo ayan wenga na doctor fo so anya adwuma abortion ye yin kolegu ne yakobo anya me adwuma wa so dem o ma yi sei mani e kasa kirefo fai any futufo mani e tuefo acha usu de gon a udamufo asantema nyina retrail plakope yese uda sotim nenen so ogusutim ubie jango a agi kase dabo medase uti Ewiase Mu Nsem agi asantema boso insha 104.5 FM biri dia usu mampo kontonchi abo ehia kumana na wakasi bretuba kwame gong jatani nie e ba cho enano hana branche ba se ja usu mesi papa hoye nam se ai wase makotu sika obabi na ma me se wate announcement bi e Ewiase Mu Nsem so nimra na mebusa ebusa na o se Qnet wakotu 4000 en kaniska 40 million na msa branche e wanti de koso no ho no e kan Qnet wase mo ante wakotu 40 million mo abranche o ko na saka sika na sereme o so yoni me das why nti o kina o ha ka mu nsema kire na post mortem je se estimate importamu ebi ho na fe atonsu baabi nso so office ba ko hye ho na Q network ye pese hu adwuma moye momra meto airtime wana de ma semu nkirim na nyina nya ne enkoye bi senisa pa de a de munya de begedie ye pusu ahma na ya ne Dr. Mensa dinkomo onya mai de yemfa patu ne ento aso abrante mu akwaba ya aja ati sen na me adom papa ye fra o sen pa che fra me kwame adu adi mfie sen kwame pa che o manya aduonum miensa 23 ana ya aduonum no aduonu afi na okasa uma metiase bajo ai papa nso bajo ma pa frim anuanum mo yesen anuanum e ma 7 me ma 4 adwuma be na o ye bajo mi nya adwuma unuanum nyina tiase bajo ai papa tiase bajo se papa tiase papa de frim yo medase ukrom ne he bajo mfi kokofu mensanse dwuma die Ewiase Mu Nsem tie bajo mi tie pa esi ade sanka umpanyumu stone pa mama me de tete firi nkura belemti dia sa umpa stone boy ne kidi ne kim promise ne sarkodai arab ne sarkodai sakode mu na atie ese mu nyina asase tie Ewiase Mu Nsem denja mbacho fi se eduru mira wo se youth no so ye bobla because me eduru me mpanyi fi am pese me bobla na me ya enyi eso je bibia ensiso enyi ne ma chia kra emma hunso mema hunso bia basa e ba ne se ne ba ne sa Ewiase ma eti ukasa me pa cho me de ne yanwo me na me maame ene chirem se no ototon kokko e wo Central Market ni etu omu firi ho e mo ko culture center animu ho enti wo so ho no ma na obi be sere no ade nipa ne sere na ade no ma ne bi first one din kan bai obesere no ma ne bi second one so bai ono aye no kramuni ono so sere no de ma no ana de otoso mi ensan so bai mu okasa wonte ono so sere no ode ma no oye actions nkwa na kire no se kwom de no ana ono so o ma ne bi ana de otoso enan so bai no ono so kasa ani mu nte wakasa te se ase obi a de na firi sirima ba onti twi ni mu na ono mosi kwara ono so osere no ode ma no enti ode ma no wie na afi emu ho no ma na me ma me ba fie wa start wo ho na se ase asem si wo fie a pressure ne ade na wo se atiasi kinkin te se konfo a o kom pepepepe no wa start kan no ma no mo topada ba ku bi dia wisi oba o twedwo to nko o to sa ebu onso ayensa na nsa na ope alomu bites o ma nsa bi obehwe egu so
emu nso ba oyɛ science oyɛ science na wanti mi ankyerɛ akyerɛ no so bɛpo abo asum ɛne wakɔma me kura de ne ngo me mamfamani me dia me de mani behu yɛ ne otabre ana bae atwuma tabre bae ma me de mani hu bi ɛna yɛ sɛ tuba atwuma ko fodua ɛhɔ nso bae ma me de mani hu last one bae yɛtuba tena bu akwa ana ba last one bae na ɔka so ɔnkom biem ɔpɛ so ɔkɔ asɔle no de ɔmpɛsɛ ɔbɛkɔ bonsam gyim ɔmpa akɔmfosɛm nti ɔno ɔpɛsɛ ɔkɔ asɔre ɛna ɔmode mpaebɔ saa nti mpaebɔ na mmapa soma no sɛ nkɔnkɔkɔ fa nneɔma ɛwɔ kurom ɛmmrɛ no pampa so ha yi a ana ka ɛbɔɔ no ka bɔɔ maame ka bɔ no 4 years ka bɔ no ka bɔ no ma sisi ɔfie a ɔntimi nante ɔnante but ɛnkyɛ da nyɛ te sɛ mɛba ne atoa so ka bɔ no na me mu sɛ de ɔba so ɔyɛ mum no ɔba ɛyɛ kɔkɔ kɔkɔ atade ne kɔkɔ nko anɔpɛ kɔkɔ nko a ɔnkasa dabi ɔnkasa wɔyɛ science nko brɛkune no ne hu ye ye mistake we proud brɛkune no ɔkasa no wante ase na ɔbɛpɔ ɔbɔ no ɔnkasa ɔde ne nsa na ɛyɛ science nti ɔyɛ na wante ase brɛkune meba sɛsia ne atoa so wotie Ewiase Mu Nsem ɛwɔ Nhyira 104.5 FM yɛntwom nika ne Dr. Mensa asoyɛ Dr. Wonder Dr. Miracle Kotwi Guinness Depot hwɛ anim hɔ hɔna bɛhu no wɔna akɔfa sa Meng Retmem retentive memory powder number 1 abɛdwa so sɛ obia ɛnum bi wahama no so yɛkɔdi nkɔmmɔ hello doc agora na wompɔm te sɛn yɛda ɔbɔ ade no ase anwummerɛ nso nkɔmmɔ bɛ na wɔma ɛ yɛtio aduonum mmiɛnsa 23 ana yɛ aduonum no aduonu afei na wɔkasa woma mɛte ase bajo ai papa nso ɛ bajo ma pa firim anuanom mo yɛ sɛn anuanom ɛma yɛ 7 mɛma yɛ 4 adwuma bɛ na woyɛ bajo mi nyɛ adwuma wonuanom nyinaa te ase bajo ai papa te ase bajo se papa te ase papa de firim yo me da ase ukurom ne he bajo mfi kokofu mensa ase dwuma die Ewiase Mu Nsem mutie bajo mi tie pa ɛsi adeɛ sɛ anka wompanyumu mɛma mɛde tete firi nkura belem ti deɛ sɛ wopɛ stone boy ne kidi ne king promise ne sarkodai arab ne sarkodai sa akɔdeɛ mu na atie ɛsɛ mu nyinaa ahyɛ sɛ tie Ewiase Mu Nsem dentra mpakyɛ firi sɛ aduru mmerɛ a wɔ sɛ youth no nso yɛbɔ bla because me aduru me mpanyi fie a mepɛ sɛ mebɔ bla ɛna meyɛ a ɛnyɛ ɛso yɛ biribi ɛnsi so ɛnyɛ nneɛma akyea koraa ɛma ahu so mɛma ahu so bia basa ɛbaa ne sɛ ne ba ne saa wiase ma ɛtie wo kasa mɛpakyɛ me deɛ ne yɛnwo me na me maame ɛna kyerɛ mu sɛ na ɔtoto kɔkɔɔ ɛwɔ central market ne yɛtu ɔmu firi hɔ ɛma ɔmu kɔ culture center anim hɔ nti ɔso wɔ hɔ noma na obi bɛsrɛ no adeɛ nipa no srɛ no adeɛ no ɔmaa no bi first one adi nka bae ɔbɛsrɛ no ɔmaa no bi second one nso bae ɔno ayɛ no ho kramani ɔno nso srɛ no ɔde maa no ɛna de ɔtɔ so mmiɛnsa nso bae ɛmu ɔkasa a ɔnte ɔno nso srɛ no ɔde maa no ɔyɛ actions nkoa na kyerɛ no sɛ kɔm de no ana ɔno nso ɔmaa no bi ana deɛ ɔtɔ so ɛnan nso baeɛ no ɔno nso kasa anim nte ɔkasa te sɛ asɛ obi a yɛde no afiri sirima ba a ɔnte twi ne mu nna hɔ no mosi kwara ɔno nso ɔsrɛ no ɔde maa no nti ɔde maa no wieɛ na afei ɛmu hɔ noma na mema me baa fie wastate wɔ hɔ ana sɛ asɛ asɛm si wɔ fie a pressure ne ade na wobɛhu sɛ ateɛ si kinkan te sɛ kɔmfo a ɔkɔ mpɛpɛpɛpɛ na wastate ɛka ɛnoma na ɔmo to paada baako bi di a wisi ɔba a ɔtwe dwɔto nko a ɔtwe dwɔto saa ebi wɔn nso a nsa na ɔpɛ alomo bitters ɔma ne nsa bi a ɔbɛhwie agu so emu nso ba ɔyɛ science na wɔntumi ankyerɛ akyerɛ na ɔno nso bɛpɔ abɔ asum ɛne wakɔma me kora deɛ ne yɛnwo me mamfamani meme deɛ mede mani bɛhu yɛyɛ ne yɛ ɔtaaberɛ ana ɛbaeɛ atwoma taaberɛ ɛbaeɛ ɛma mede mani hu bi ɛna yɛsɛ tuba atwoma kɔfɔdua ɛhɔ nso ɛbaeɛ ma mede mani hu last one ɛbaeɛ yɛtu bɛtena abu akwa ana ɛbaeɛ last one a ɛbaeɛ na ɔka so ɔnkɔm biem ɔpɛ sɛ ɔkɔ asɔle na ɔno deɛ
ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ bonsɛm gyem ɔmpa akɔmfosɛm nti ɔno ɔpɛ sɛ ɔkɔ asɔre ɛna ɔmode mpaebɔ saa nti mpaebɔ na mmɛpa soma no sɛ nkɔnkɔkɔ fa nneɔma ɛwɔ kurom ɛmmɛ no pampa so ha yi a ana ka ɛbɔɔ no ka bɔɔ maame ka bɔ no 4 years 4 years ka bɔ no ka bɔ na ma sisi ɔfie a ɔntimi nante ɔnante but ɛnkyɛ da nyɛ te sɛ meba ne atoa so ka bɔ no na memu sɛ de ɔbaa so ɔyɛ mum no ɔbaa ɛyɛ kɔkɔ kɔkɔ atade ne kɔkɔ nko anɔpɛ kɔkɔ nko a ɔnkasa daabi ɔnkasa wɔyɛ science nko brɛkuni no ne hu ye woyɛ mistake we proud brɛkuni no ɔkasa no wante ase na ɔbɛpɔ ɔbɔ ɔno no ɔnkasa ɔde ne nsa na ɛyɛ science nti ɔyɛ ana ntina ne buafu brɛkuni meba aduonum mmiɛnsa 23 ɛna yɛ aduonum no aduonu afei na ɔkasa woma mɛte ase bajo ai papa nso bajo ma pa firim anuanom mo yɛ sɛn anuanom ɛma yɛ 7 mɛma yɛ 4 adwuma bɛ na woyɛ bajo mi nyɛ adwuma wonuanom nyinaa te ase bajo ai papa te ase bajo se papa te ase papa de firim yo me da ase ukurom ne he bajo mfi kokofu mensa ase dwuma die Ewiase Mu Nsem mutie bajo mi tie pa ɛsi adeɛ sɛ anka wompanyumu mɛma mɛde tete firim kura berem ti deɛ sɛ wopɛ stone boy ne kidi ne king promise ne sarkodai arab ne sarkodai sɛ akɔdeɛ mu na atie ɛsɛ mu nyinaa ahyɛ sɛ tie Ewiase Mu Nsem deɛ nkyira mpakyɛ firi sɛ aduru mmerɛ a wɔ sɛ youth no nso yɛbɔ bla because meaduru me mpanyi fie a mepɛ sɛ mebɔ bla ɛna meyɛ a ɛnyɛ ɛso yɛ biribi ɛnsi so ɛnyɛ nneɛma akyea koraa ɛma ahu so mɛma ahu so bia basaa ɛbaa ne sɛ ne ba ne saa wiase ma ɛtie wo kasa mepakyɛ o medeɛ ne yɛnwo me na me maame ɛna kyerɛ mu sɛ na ɔtoto kɔkɔɔ ɛwɔ central market ne yɛtu ɔmu firi hɔ ɛma mo kɔ culture center anim hɔ nti ɔso wɔ hɔ nom na obi bɛsrɛ no adeɛ nipa no srɛ no adeɛ no ɔmaa no bi first one adi nka baeɛ ɔbɛsrɛ no ɔmaa no bi second one nso baeɛ ɔno ayɛ no ho kramani ɔno nso srɛ no ɔde maa no ɛna de ɔtɔ so mmiɛnsa nso baeɛ ɛmum ɔkasa a ɔnte ɔno nso srɛ no ɔde maa no ɔyɛ actions nkoa ne kyerɛ no sɛ kɔm de no ana ɔno nso ɔmaa no bi ana deɛ ɔtɔ so ɛnan nso baeɛ no ɔno nso kasa anim nte wɔkasa te sɛ asɛ obi a yɛde no afiri sirima ba a ɔnte twi ne mu nna hɔ no mosi kwara ɔno nso ɔsrɛ no ɔde maa no nti ɔde maa no wieɛ na afei ɛmu hɔ noma na mema me baa fie wastate wɔ hɔ ana sɛ asɛ asɛm si wɔ fie a pressure ne ade na wobɛhu sɛ ateɛ si kinkan te sɛ kɔmfo a ɔkɔ mpɛpɛpɛpɛ na wastate ɛka ɛnoma na ɔmo to paada baako bi di a wisi ɔba a ɔtwe dwɔto nko a ɔtwe dwɔto saa ebi wɔn nso a nsa na ɔpɛ alomo bitters ɔma ne nsa bi a ɔbɛhwie agu so emu nso ba ɔyɛ science na wɔntumi ankyerɛ akyerɛ na ɔno nso bɛpɔ abɔ asum ɛne wakɔma me kora de ne ɛnwo me mamfomani meme dia mede mani bɛhu yɛyɛ ne yɛ ɔtaaberɛ ana bae atwoma taaberɛ ɛbae ɛma mede mani hu bi ɛna yɛsɛ tuba atwoma kɔfo dua ɛhɔ nso ɛbae ma mede mani hu last one ɛbae yɛtu bɛtena abu akwa ana ɛbae last one a ɛbae na ɔka sɛ ɔnkɔm biem ɔpɛ sɛ ɔkɔ asɔle na ɔno deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ bonsɛm gyem ɔmpa akɔmfosɛm nti ɔno ɔpɛ sɛ ɔkɔ asɔre ɛna ɔmode mpaebɔ saa nti mpaebɔ na mmɛpa soma no sɛ nkɔnkɔkɔ fa nneɔma ɛwɔ kurom ɛmmɛ no pampa so ha yi a ana ka ɛbɔɔ no ka bɔɔ maame ka bɔ no 4 years 4 years ka bɔ no ka bɔ na ma sisi ɔfie a ɔntimi nante ɔnante but ɛnkyɛ da nyɛ te sɛ meba ne atoa so ka bɔ no na memu sɛ de ɔbaa so ɔyɛ mum no ɔbaa ɛyɛ kɔkɔ atade ne kɔkɔ nko anɔpɛ kɔkɔ nko a ɔnkasa daabi ɔnkasa wɔyɛ science nko brɛkuni no ne hu ye woyɛ mistake we proud brɛkuni no ɔkasa no wante ase na ɔbɛpɔ ɔno no ɔnkasa ɔde ne nsa na ɛyɛ science nti ɔyɛ ana ntina ne buafu brɛkuni meba sɛsia ne atoa so wotie Ewiase Mu Nsem ɛwɔ Nhyira 104.5 FM yɛntɔm nika ne Dr. Mensa aso yɛ Dr. Wonder Dr. Mensa that's a fire to the Angels Dominion International Church ama dodoɔ no abɔ me mmara ne sɛ akwapa no kɔafoɔ no menie Prophet Joseph Mensa me na mede
Bible mu hwehwɛ Ghana ha me na me de hwehwɛ mu Bible ayɛ de hwehwɛ no me na me de ba Ghana ha ka no korɛ ma obi mu left and right adwuma yɛ sɛ woyɛ bɛrima na ne bɛwale na yɛ kunu anaasɛ ɛyɛ wogye ne ɔba na ne bɛwale no ni na ɔba yɛ bɛkyerɛ Prophet Joseph Mensah adwuma sɛm na nkɔ yie betumi ayɛ obi kura wa na honhom bi ha no na busua ana honhom bi nti nyoma ma ne nkɔ so woba Bible no bɛhwɛ ni na ma wo awo asɛm na ayɛ problem bɛ meka kyerɛ pray wo Ghana ha ana wo approach me na awo asɛm ayɛ ɔdadwene a wote menka asere unni problem wa wo afiri kunu ana sɛ afiri wo unni problem gise de wo problem won sɛ gise bia wo mu nsa wo twabla sɛ wo twabla te sɛ bia wo membu mi sɛ sisia de mentumi nsa enya oba asima membu mi sɛ bia ne fine ana yi wa wo de ato atwe ba sɛ wa wo de da wo yem na wo twabla awo asɛm unni problem wa saa nyama de sisia de Prophet Joseph Mensah me cancel nyoma bebre mu oba Prophet me na mtumi die do kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra me na mtumi ma ne wo Prophet Joseph Mensah me was akwan no obi wo ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na free be ma na ni na oba ye be kire wo Prophet Joseph Mensah Kumasi krom ha me wetimetim te abo mbola junction etimetim te abo mbola junction Prophet Joseph me nko na me de Bible ye hwemu umuso bi ye bia wosuasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de hwehwemu de baaye me de akwa Adom TV saa umuso bi mu ye bia copy photocopy Kumasi am ye dwuma da na benada ko a akra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda nkokɔ de Travel Salvation School onso me ye dwuma the friends kwesi adanko a hwɛ akyira bɛ yie ni o ɛni yɛ fɛ na akyira bɛ yie Psalm 91 ɛni mo do ɔkran baako we wo ka Psalm 91 go so 7 times wo de ɔbɛsrɛ bi ade wo so me sei wo de sra na pa ne nyina na pa ne nyina na wo de obi so wɔ ni bɔne ana bɛ yie a wo de ɔfa ntra na ka ade we na achi bɛ yie wɔ bo asem ɔmo abɛka mo nu asem we yɛ favor oil we ne dia na sɛ wa wo yɛ adwuma obi wa hankrata sɛm ayɛ ne den unya sawa yiwe bi bisu a wo ni problem bia bia Psalm 23 wo kan gusu 7 times no so de sra sɛ ya wo so ntia na de kakra gu nsɛm wo de asra w'anim no nsa case die wo ni problem bia bia for Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 60 41 22 0504 60 41 22 Prophet Joseph Mensah Makram. Ago, good people of Ghana. Here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1. Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin immediately you cough into it and wash your hands with soap and the running water. Avoid shaking hands and use sanitizers as often as you can. Signs and symptoms of coronavirus include fever, cough, sneezing, and difficulty in breathing. Should you experience any of these or for more inquiries, please contact 0558 439 868. That's 0558 439 868 or call 0509 497 700. That's 0509 497 700. Remember to always wash your hands with soap and the running water. This message is brought to you by the Ministry of Health, the Ghana Health Service, and partners. Ago, good people of Ghana. My name is Dismas.
To our frontline workers of the KCCR who have been working 24/7, breaking their backs in testing hundreds and thousands of samples, we say thank you to you. Yedamwase. In fact, where would we have been without you? Your job has been more dangerous than ever. Yet you wake up every morning making sure people stay safe. To the doctors, the nurses, and all the health workers out there, we say thank you. To you all our contact tracers who have been going out looking for people who may be sick and needing help, with all the risk involved, we say Minatimere. To all frontline health workers, the faith of humanity depends on you. We say thank you. I want to say thank you to all the first responders, the ambulance crew, rushing into unknown situation. Thank you. To the nurses who wake up every morning and go to work, knowing your very jobs could cost you your lives. Thank you very much for your sacrifices. Our frontline workers, thank you. That is all we can say. I have no mercy. Thank you. God bless you. To all the staff of Noguchi, KCCR, Kolebu, and all the testing centers, where would we have been without you? We say thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Where would we have been without you? Thank you. Thank you. Thank you. News na mitie. Asem wo ho. Me se me dia asam nam. Police ni bia kwaji obeyire asa bobema na guso. Hey! Adai, eya ben wa ha. Soko. Aben wa ha eye Ewiase Mu Nsem ene obra. Ensam ahodo a eba so no. Ene enya abotwetwa ne nkakra ede bro. Eno ti hia ye me da bia ebra dumienu abob. Ere kopim se dumienu bebo apan mu. Ensam a wo bete no ebi areho. Akramani gina me ba no ho e ta feeling moja. Na me ai na mkache mama sema kana mai na kumi ba no. Ebi so asere. Na obema wo stars ahodo de bi. Che? Bajai. Sa stars dey pa na no de ma watim says. What ya mo wa feel pa. This is me kuntuno. Abe Soko. My name is Dismas. To our frontline workers of the KCCR who have been working 24/7, breaking their backs in testing hundreds and thousands of samples, we say thank you to you. Yedamwase. In fact, where would we have been without you? Your job has been more dangerous than ever. Yet you wake up every morning making sure people stay safe. To the doctors, the nurses, and all the health workers out there, we say thank you. To you all our contact tracers who have been going out looking for people who may be sick and needing help, with all the risk involved, we say Minatimere. To all frontline health workers, the faith of humanity depends on you. We say thank you. I want to say thank you to all the first responders, the ambulance crew, rushing into unknown situation. Thank you. To the nurses who wake up every morning and go to work, knowing your very jobs could cost you your lives. Thank you very much for your sacrifices. Our frontline workers, thank you. That is all we can say. I have no mercy. Thank you. God bless you. To all the staff of Noguchi, KCCR, Kolebu, and all the testing centers, where would we have been without you? We say thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Where would we have been without you? Thank you. Thank you. Thank you. Ago, good people of Ghana. Here are some safety measures on prevention of coronavirus. 1.
Cover your mouth with tissue when you cough or sneeze. Dispose of tissue into a bin immediately you cough into it and wash your hands with soap under running water. Avoid shaking hands and use sanitizers as often as you can. Signs and symptoms of coronavirus include fever, cough, sneezing, and difficulty in breathing. Should you experience any of these, or for more inquiries, please contact 0558 439 868. That's 0558 439 868. Or call 0509 497 700. That's 0509 497 700. Remember to always wash your hands with soap and running water. This message is brought to you by the Ministry of Health, the Ghana Health Service, and partners. From 2014, I'm a quattrum BC, and I'm in Yasa Arena. Yalia by body, a trial. Maybe a team will bring alcohol home beneath a tree bring. I want a trial in Africana, a cobba. So still the eternity. Eddie, Yabaka will bring the one and yet tell him come radio. Ana yetu ana moba hase mba hase bosom yinum ye 5 months ni ya me ayadom ye hu sa ya re ni biem na ye how many years ni me fan say from 2014 to me getting to 8 years so 9 years ni ya re ni bla na we chinya na chine nya no ade nti de en won wo say na ye adwuma bi e forestry adwuma na ba na me youth employment but right now na see no me ba ha ma me to ayo no ko use ayo na we say right now na ko ba say ye pekim ye free me colleagues na me ya mo ye adwuma ni mu ko eminent worker ti say ni gisem na ba ti is a project been so project na say sit down am papa emre bia we bra mo discover ba say mindi anim na me nyesa project ni bia na yare na atwenti but no say bosumi na otwi ni a ya sha ase aye be ya mi sa adeni bia say na o ka kire omo yale try nti omo yale sa ya de ni bia we stress obia enfambra or the baha ni o bangs of a GDA account where nya GDA the oba baby men jindi se nyankopon beta o Germany fa GDA ni akoma ni nya abotre se nya o twan ho se ni tem dia no o beto 5 FM abrancho kesai wasini mame onam kumasi kejetia nipa me ensa se na de omunyina ode maamo Ewiase akom atiesi ni so wakomwa emfidudunie chese wosu onkombium wonam anaka abono chamre kesai wosu ontumi nante kakra tieto ankomo no so abanta me sama akwaba ya papa wonam na ka abono bacho ni nan bubui wa nena mu budi but wa emre on tese first ni bi trust nti mpacho nti ka born no tise waka efie be 5 years as 4 years ni ama na hode na no what say first no ohwe age na wo no ene ahode na wo mu na nya sa ahode na wo senka age na wo no nka wonya enso na mka na born nti ama na yemre se ontimi nya hwe ana me papa nso afim ti se me nso mabre papa afi sa afi me de afi na mani fie ene time me wie ss my applications are ya dwuma bia amfame wuchirem chiro bia enoma basa nkoa na ekoso abusu anim saa wuchirem chiro bia wose ana so maame no man de da so dimachi wuchirem chiro bia oni ani kura onye so fokura wose na so maame no man da so dimachi o maame no man da so dimachi saa ansa na sofo ame kwa so ro ho ka se ye maame ya de yenkotobodua na onya de ma ye no so yekotobodua me sister okwa kotobodua no ono so ka kire maame se oni ani me maame ni ani enti na maame ntimi ankom no enti ono obetima akom
Ndi me de papa se me se mi sister so betima akom de ya me de mempe me ma me na okofa na de ne se wo mpe onkom nti so onu so betima akom a ene onu no nkokom na de mbetima ya aboa me se de be ya me so spirit bi ani machi because anopai me ba hanum nra no mka se ne na memla nra ebo 11 to 12 me da ho obeka kire me se de me kwa kwa ndi minjai hone kai mi sister no okache me se de me kwa kwa ndi minjai on de obekom on de obekom na de me kwa kwa ndi minjai me kon ha nyina ya me ya ma ha nyina do nyene okon ya me ya on fa pia bi wo de oni aba so obekom woni me ho na epani o cheme da so obekom ma me de kom kakra kom kakra but adia be say eche be 8 years as 9 years asa wo ya bosomfo kakra wo ya bosomfo kakra bana ma me kom no bleku ne ba na 7 no mosi ba na 7 no we ba na 7 no I'm sure bleku ne ba na 7 we ba na 7 no tobia mfugu kra na ade hye wo mo na we ko na we ba nti na odi wachi no me boa we ya won ma me no bosomfo bia ni ho ti ade na me mua no ti mosi ba na o hye fugu bleku ne ba na ne na odwane kakra mosi ba na ne kasa sa na we me boa ti afere edi waji afere udwane baba mbacho me de me se nkom ano no so mpe nti ma me ese obu odada mu a wontimi nanti onkom onkom bi omum ba bi efi se kan bondo omum ba bi nti de na pese yema o nti se papa mbese me de me ho to ono so onkom a se ne enko tunko die wusi ba na akoto cigarette ku osre small child oni ani dia wusi ba na o man wusi no ohu dia wusi ko na mosiba na yana dia kire mbwa na ebe no mpe wasam nsaw na ebe na ato aso me to ande kakra Angel Dominion International sorry mako piemi wona akofa Angel Protection Oil some 9123 aba Angel Protection Oil no ohia bi empatiwo beko warim sensem beko ye yade krankro betu ase yefum na ato aboni ba wonta spiritual attack beko kwantio kwan ye bia pacho so betu kwan wati omodia na koji ententem na open favor padia le pacho SM23 ese obi atu aguso awoto omodia bra Nhyira FM security checkpoint bi ha Germany Frankfurt no ahwe Peter Mensa US Virginia rocks in your honum London Mitcham CR4 ladies so honum Belly Street Landy honum 9091900 Gent Isaac Jabwati and so on Kusia Odifo Joseph Mensa Team Bola Junction here Juada and Afe Ebnada Nka Amasama Stadium Jarvis or anonso Yawada and Afe Meminada Nkoko Trado Salvation School and also Kwesibia Odifo Joseph Mensa Pusa Mani Ninkomo 055 4477 959 0504 586122 Odifo Samuel Power Ministry also no power akwanche papa akwanche so from na fe apaita na ye adwuma omo akwanche nche na sha so ye adwuma sansa ho headquarters akwanche fi anyhow Kumasi Mensha traffic light Jaba family house hona be Odifo Samuel na oha no waso no ede ama o to de ento kwantu kwansi obi jibe ma na se oba no nyoma bizi basa by for tata ya 2 years spiritual marriage Odifo Samuel tibra no nyimfro so Kumasi Mensha traffic light Jaba family house with chance counseling and open senifa kosi ewia no me na Odifo Samuel wapon ona kofa semens eba we bi na ewa so kwalimampom ye rural bank cha hope na bi semens eba no akoje bidro bi e ko twiko bi mabia no na de sa ho yade Odifo Samuel numbers die 0504 588 454 0578 40 5519 Odifo Samuel no power Bora power specialist herbal clinic massage lab scan na eyebi physiotherapy air control honum yade bia sent to ase when akofa herbal powder ni make sure bedu azo bia no mbie kinya nkomo mo jana so pa na fe cough care herbal mixture obo wa kuku kaya no bia te nka ohia cough care herbal mixture jiri ube jina so se osuru pila sanse fe ni jet to obema bo kom agada dibia
Komsa na gada gige na bana ma piafo. Edo ya malamex de tonic. Malaria na tete wa. Ono malamex bia na de tonic aka hono no atoso no atimi atibia di. Woni mpna me bia so bowura ene power specialist restaurant aduane go bebre enkwana so power wo me papa weekend ko di tuoza fi mutu banku fufu kama pa. Kumasi atonso fe yase just bro filling station for the making. For 0244 544 and now 0200 3831 Franco Konekwaye business a home of quality phones and computers. Metu Mwasi Anatomy Nhyira Force your Samsung, Nokia, Itel, Tecno, Infinix, Huawei, Alcatel, XTG Nafi Apple. TV or satellite TV, Sinis, Skyward Nafi, Asano, and so on. Hard drive, Transcend, Toshiba, Seagate memory card, pen drive, smartwatches, car chargers, and their accessories. Branches Baku 6 and also Anatomy in here. Adum Babu Bazaar, Ufanako Ajaba House. Adum Ufanako YFM office. Melcom Shadimu, Prudential Bank Shadimu, Kufo Clinic Shadimu, Nake Omoroko Ufanako MTN office. Franco Zibetodie or Choachadie, Shunkukra, a t-shirt. 0245 316969 0560 684147 0501 5386 02. Me to also dia na makora House of Fire and Anointing Ministry International. One or command Jeffrey Subayano, one Jatia Sena man so costro Mfiem Pimpimati, Mrs. Opiman Pontifa, the school junction hopper, Odi for Elijah Poku American was him, and need Jenny Papa, need Jenny, a more conscience of Nasha, Juma, Dika Pa, Nasuano, Onaye, Victory Oil, Nasa Oil, no do fear, couldn't be into Dibi, Otansia Counseling, Yawada, and a Kosheda, the partner of Che, Kosi Area no me no man Pontifa, the school junction, Odi for Elijah Poku numbers near 055 00733 95 0240 9677 57 JL Dankwa, Obawaka Sabroso. Why Casabroso, Bema also a funo, I dumpam, pampina potri, and Avram Citulus mechanic capsules, the bit video academy, Ober Slim Tensepa. I feel means to Bemo for work as a sano, who Bobetta won't me. Nah, Moon function number 5, Grande Cochet, number 4, now who came, Quadamu Mukume, and so work as a Citulus mechanic capsules. Malarigo mixture against malaria, no challenger. Death down mixture, menstrual pen, the man of Munibi, Nafi, ready mechanic capsules. Obanum Yuna Hotowa, fighting in Aqua, was I'm ready for my man. FB Melta mixture, the melty fibroid, no, nothing menstrual problems to assist, ovarian cyst, a beginning everywhere. JL Dankwa doctors, no, I want to day. Upon ding, they are said the Mofanokra, Sansom specialist, lab scan air coso, I'm saying door to door, and your WhatsApp woman, I was 0275 142 456. Kumasi, Amosusa. Lizzie Hotel in crime, North Kaneshi, Amankwa Blocks Factory, Achirope. Anyway, Bebeton Nobia, Kumasi, and Yaya Tua Peti, Ukase Kwame Gongo, say Jail Dankondono, what him to say pine, so be a Nombi, for 0501 434971, 0501 434971. No D4 back on Foyebi Adia Sala, was it Braguna Samai, Nasio, Cobinas Rujo, one wow, you see what's what Dagonozo in a Bibia Ramashamu, at the Konobina for Bushon, and Smaya Moon, Chinua Shaba Bushon Bay for Bitata Motetimo, as Yosibra, or Sinipanya, to Sano Penny Penny, no Catanani. As you more piafo, also be Amra. And you may come for your busy with my friend. I was 0243 134 535. 0243 134 535. WhatsApp line here 0557 6675110. According to Herbal Center, Matuka could do dia. Na according to Herbal Mixture, stomach upset. You from Abuju say gum. When I'm not trying to patch ABCC, when I'm also a baby free on menstrual disorder, man, I'm only being in and regulating typhoid bigani, hepatitis on Sumukra. According to Herbal Care Mixture, so who they put it in my gonorrhea, syphilis, ebidu akajamu. According to Herbal Co, Nasa Coco, Mankani, Coco, who puts one, Yambum Kru. According to Herbal Co Mixture, when you receive Beman and Timin, so ye is try a maybe our 9 years. Would the mean until we are the back on Antanajo?
na ba ko nante na dwunu ko yedi a ese okoje Akwantu Herbal ko make sure rheumatism transmogrify no Akwantu Herbal Clinic Kumasi Asafo Labor roundabout India spiritual doctor prayer and healing palace on a casti araba spirit no osiakoda wontimi nkasa na wontimi nante nkuda besiesie no yefum na to a bo entafo wate Diso krobo obe twa pipe no udane nso yira fa adan wonde aneko mema wontimi nyina sonso nko na fegono syphilis de ka hu bia no India Sibra na afi so warim sensem bi wonmu am counselor sa odaye betuma sunsum nsema India Sibra promise and fail mesemu ko page ma ye penipa du ya fanipa 9 ese fa wo ese hey my friend no twani go away your face like monkey enya wa sunsum ya penti wonim tim wugina kwa ye hu ne afo adwuma na afi so galamse fo sika bebu musopa wato nsem ntintan anka say twa photo abehrotom India Sibra love me alone obedo nkwa India ya adwuma ahinema kokobin 18 mu oboase kwaso ni signboard ni pansa a awiadamu oyadwuma yawada efiada memeneda na kwasiada fino 0245 0240 55 3682 0240 55 3682 0208 297 825 me bana branche ya ni maame kom osevu brekuni kakra mo si ni die wushi kakra no me na to enkomo no so go for yonko so ne se aduane papa de obi anya no wadi panyi so tete aduane foma ayefro di a obeka yefra mo asa na dwonti efri na ekọ opeduane abusua nyina ni beje ho food lover special fragrance rice emu wodwa so pebi na ede sisansa no kakra food lover fragrance rice number 1 masitampo so panyan hobia ni echiri Domino Herbal powder wodwa so umpese covid bechewa me pacha wo yoba ana be ma kokora panyi abesiriwa mrante mabawa nkwada mumpese covid bebe fie ho a Domino Herbal powder na muhia ene se ebia wo abro wo na ura na bitifia na wanyini na stroke hand diabetes prostate unam yawo ne spinal cord no so hanadwene bomodi ana man sanka Domino Herbal powder na M1 no Kwasaf Markets Master Red Herbal appear do Ewiase Nesa Cosmetics ebu akwa pure liver bar so for yakuza bar obo ase adum wo wim asante mampon eto ya sewa heba korango polena esapon enu achi eye asante bekwai transformer pharmacy oni DSFM di hwe animu ana fe wo kwa dance asokwa ehonso God knows best honso so heba o abuso new Ewiase usufama ana share FM security checkpoint from penny forward 0209 949215 0209 949215 nana wo makasa me pacho dewa games de winim a free number 5 o said selected from 5 to 39 no ayimunum no atwa 2 series 10 series dudu bi abetwa bia he ye free ye bon dwada kwesi fiada 7 pm ewo Facebook on mo page no so on Dewa Games na duru on se utwa na odise kukuro wabeka sikafo wo Ghana ho ye no na committee abum oba beka me ho me kwa me froke na wo Ibrahim kwai ye ne despite no kwa me ni chesi ahwede abum enti tumrika na kotwa Dewa Games play now for a chance to live your dreams. Dewa Games afa Alaska Star Enterprise one now for original wallpapers diaba restaurants and hotels ankra fie mu offices ahodo me pawocha wo TV stations any television for any mo amu odwom ko etise KJT adia ye say mo Alaska ne mo na eyo oba be ye ni nyina mu kama adwuma de amamo wallpaper dia Alaska Star Enterprise and ye kan for dia ma wo ba bia koto de rom kutu if Alaska wonti ko ba bia ye sise bi o ko no ma no ma yi a yenyi prebu okwan so sabe ye wo sebe ku abo so na nkon kuku pepre nkusie nkopra Alaska ona docho pono kwara kutu no preko na bibia anya kama wo hwe na chi kwan ya kumase Boss FM hwe dim ho anu wo obe Prudential Plaza anan kran Tipto Lane Sycamore enchenwa 0554 114878 0554 114878 na no na atwetwe nkomo True Hotel aduane papa fie opemu banku fufu TZ ne kongo aduane bia wankase wani je woni intercontinental brofu ni de nyina wo mo ye ewase ho fra no pa no ndu na ye yeredi obedi dia tafre wa ba ni nyina ede ankasa entibe pa chaw
na ko pebi na enema nko ye aduane papa de unya no wadi na de de ne se aduane ye plate ni nyina no wo ye order o place order na wo chef FM krom de be free order abrew 15 Ghana cedis pe 15 me wie ya ne se me catch obi se kom de me place bi se sia na ma omo de abre me amo sam pass ma make no ye trodo 15 cedis be bia obia na wo conference work kese e fa nipa be se 400 and afi wo mo ta environment kese e no so say birthday party wedding and our parties ahodo e fa nipa 2000 ni nyina wo ma so omo wo ahodwo nhyae so eye ahodwo roundabout ehwa anomo eben for one was 0205 32 23 31 0504 0505 0205 322331 True Vine Hotel aduane ededie wunya no wadi enchef mpaji 40 ntwam pruse ma ya de madaroma mo amunti ane eda so te ase muni wanke bede mama ye number 1 eda so gira ba bi gira nti eda mo ase na me enhyamo Canada digital satellite me pacha so pe television papa fia ho na eso do ani kire inches bia de efe enye TV no ebo ho no na ahye light na ewo nyina ahye fe na da nche tum enye papa TV ni bo ha enye papa a fake one ebi a esi TV ni yakwasi buafo nso na enye rare kwasi buafo ya yi bibia firim me pacho keke Canada digital na kope papa de inches bia ope no wode apa o hwe na chi kwan a owo Family Plaza building down we store number 21 and 22 udu patasi Adom House ho anowo fre 0244 38512 0244385128 na ne Ken atwetwen komo Agbeve Herbal Hospital o makwa kofa nupa de aba ebi ene mona soup honam kankan yesi yede omoboa nsansa si honam ni a bomodi na man sanka bi na enko mona cream ebi a honam no owuro mpa bo ojugo no ma enkrama timi ku shu sa na chese basa na ha adwene ade be kire enkrama na wi shu no half ibi oso itimi tamko baby na fo burudua na no krakrama nya edua nya krama bi a we man tam ade okofa shudi akoba bi ama yabonudua defu ahono ntimi pacho ma bintu kona ko pedro friend say Agbeve tonic eno so bebo ma menstrual pains oba woni huna de koko be ma moja so ate moja mflu say de be ma oba onya mense say ba no a na ko pebi wodi Agbeve fever de aba malaria bi a che wo no nyinumbe ni nyina abekọ Agbeve Herbal Hospital to diabetes, hypertension, stomach ulcer, typhoid, skin rashes, cocoa, they said it to set you to a utu prostate, when in Radia, Nina Bema be our 10 cows or about 10 cows or Conacopebi, Nani Manquay. One more air will Kumasi, Dakujachi, one a quite more infinity anymore, and cry so to last stop. Frey, I was 0246 59 52 56 0246 59 52 56 na no makasa nesbe de asonsura dro tatahwe ye kan foma abusua ni nyina abusuafo wofo ekapu sonson ko anegum ena kubu etimi bom ku tutu timi ye se de sebi watan enso na wontan mi yo yem me pa choko pen nesben ku wo so etimi ba fush wo to ko pen nesben na emwa wo na bibia anya kama akora wonya mfie me pen ntimi nom nesben enu achi abusua ni nyina nchemfa nesben asunsusu asunsuna tamfo prebenjire ya trebene ene hookwem threadwem randwem shaba eshomase pharmacy na be okotobi na emwa wo tie Ibrahim Eba mixture ewudwaso ebia yobi a wonu mu ato the go on we hwese na beti pa den hwena beti na so mu a ayire se benta no me pacho enso otreduan ho a wontimi ni nam ka chen masa me so na de ne ma se de wa pagya wa beti akutukutu no ho den no wa ni di a eba se mwo enti kope Ibrahim Eba mixture ni bi nanom ampa no no me ya 40 kwasi tete de me bo na beti no wotimi pagya na de ye bibia no ho den the go kwa me no otwitwa bi eye Ibrahim Eba mixture amano ho ye den odidi kama upebiata na do ani achim na akọ onyamiti Eba center for one carry to ase Denny Heba Apidank Colinac BT Royal Best Life Pharmacy Missy Heba Samdora Pharmacy Anase Heba Samanko Ebuso 0242 986391 0242 986391 na no makasa tie
o dan o person ton won to abre unye obi uni connection uni address uni address enti ese o person what if you person ton ana o pedan ato ana pasase ato o pefia yeden o person what if you ye mesisi ma ye moso ye nye plumbing work ana se ceiling no say ye plastic change ana say ye POP ni nyina fa bedan urgent avenue o pedan high say ye apartment flat chimbe hall self contained ana single room yebe mobi na bofo kwanso na bibia e kama o hwe wo machi kwan a me pacho fre wo mo bukum estate a line abasi number no ye 0243 66 1708 0243 66 1708 na no makasa the Wood Herbal Hospital and if you makofa the Wood 360 capsules ediaba ebi osisi o ya ahotutuo na koko san hawo koko afifi oto afifi oni ase afifi ni pedua nimu the Wood 360 capsules na bebo wo the Wood ointment ebi ahotutuo ho namba bi oposisi ya fabi twitwi keke fasrasra abunsa fe e boss abuto ho to say for motor wa pam una okron wada usinanka wada kra ye ka wo chatam kra wonte enu the Wood ointment akra wonya mfie mies dumien santime numbi oba pemfo no de o ma akra no fofuro ko bia muntu musura numbi misi e ba de ne he ba Colinac Apidank Smap Have pharmacy honyina buso ana so be Fred the Wood for it was 0241 244012 0241 244012 na no makasa Prekese natural ginger drink ti we no eno edi ne ho adanse dada ya de Prekese aye akakaduro ni ade ewo kakra wono awurade na onum bia covid ne hwan ene covid-19 ana se corona oboa woni usu chefa bia obeba obra ye se de obusa producer Kofi Agye ne ho den no eba do bia bebe ogibedum ko Prekese natural ginger gin na emwa food and transport for agiatum ebusu immune system no afi aboa ama oba menstrual pains ne nyina no ni ubunsa se de se run 4-5 days 7 days no na aye nyina mama wonya cold na flu diabetes hypertension pressure etu ase upebiata na wokọ eye pankro no main market busa ma bena ezeni no ton kusua no Mary House asorin kwanta eye Bukum Estate Documents Business Center atimeti Mase SHS one mo Grace Adom hono so ebi ebuso ewo Moro Market tafo insha eso honso benya biato ana Kate's Provision Store tafo 4 miles market store ha chef of security checkpoint oba abusu benya biato na tie de any sell obetimi afrem panyifo 0243 737 664 0243 737 664 na no makasa Charistic Ventures akofa Zahara Mechane ni G capsules de aba enam yade ya ebia epacho na no be ma bia oni kohyia ye oye pio ojagu mu afi wanya haw mu ye ohene afi utiti afi mu ayikuru afi wanhweso anu du papa afi ayepacha ayekuru bi efreno Waterloo ewo UK Waterloo kurubi nsusu wa ayi asiedu enurabo asiedu nketia no mot ye se kwa nche hwa ye friend degedege krona degedege e wa hwe oba wan ni ahimfi ni ne be degedege be ma so de ne beji no gbogbo afi na nya adwuma bio Kopek Zahara Mesha ni G capsules e be du asem nyina ma enu achi be ma bia be ma no aye bohu aye peace aye cigarette ya no ma na ka peace kitu abi no emu nya den be ma bia okra ko se dia okra bia pedi mu oden na nipa me pa cho Kopek Zahara man capsules na no busa fo be pabene o pabene una ugina so nti se FM fidi emu den ene ekro no ko herbal shop ene chemical shops bia ebuso fre 0246 3438 34 0246 3438 34 na no makasa tie 21st clinic e wodwaso Wama ba no ba e abusia emfidi e wakoso abegu na no meko o mesi walla watla talai
ai efidie ni na efidie ni timi ma ehwe ni padua ni saa hu say kwai wa poso ya ba mehwe aha say moja bi na ada ho no wa ha say dia ayi honi ene say oye herbal treatment wo fidie e de ma treat ni pa na say massage lab ni nyina oye wo ho diabetes na hypertension de wote ne kwa say ulcer na say typhoid na say osisi ade go no syphilis obabu ha hu no fe nso me pa cho omo number ona ho kwa enye hu saa kona kope edro ibi ana wo maso ye 21st clinic na won tu ase wo ha no ani so biru na why bohu prostate problem ni nyina ha ko na wo mo emwo stroke utu ase ya de bia se fru na ase ko su na ase opampam ko su na ase wo ye ho adwuma omo kumase ehwea woni total filling station di hwe ani mu oben Alpha Radio Enkra Dome Market heavy do building dan no amu enu achi sunyane koto krum ejankroma junction na number aba free ni 0540 311 311 0540 311 311 na wone wonom atwetwe enkomo mepacho wodan bi a ede ma han ya apartment obukum eli kwanu hwa airport opposite kwanu hwa na mepacho apartment 3 bedroom toilet and bath hall kitchen bibia shim mate opa ya no afrem 0244 015677 0244 015677 opa dan bia frem ni nkomo amansan buafo kwasi buafo brekum nam 1 medase Matota hambani niyofuna umsebenzi matota Dabesita baba kozi ya makozi. All right, Abrante mesamu akoba bio. Yeah, papa. They say unya ba so bekom. Papa. Na wan hwe ya make as much so. Said the pese oni bosum bia menya twaka no. Ana suma ya ma me kom menya twaka bia no. Papa. Bompa e di modern. Sentisa se onua ba na ekom obe bosumfo. Asami ken fasa honeko. Se onua ba no so gitum so bekom. No ma mpa bo mo adin obe bosumfo. Sansa wono munim wo. Wona mo siba. O hye ne fugu. Brakune wa dia wusie wa to di ombe ha oye pa tijina den jina printing wate ba chu ampa bo munya den papa ne kan o se naka kra bi empa bo bebre eno ze wontimi nkombio hwa yana bebre nim say ya activity su a edisa adwuma ya di no bia ma ya bonsamfo bi but ya disua esua de pa Mama can some chewo ha ben so bia fro. Aja wusu ni ai. Oh, me abosumfo. Ena me gu nsa me kayo pa ma ya pa ya ma. Me se me dase. Wo na odifo ya fro. Aja wusu ni ai. Odifo asimes ni me fefi asei. Ena mpa bo. Oh, ma me se me dase. Wo ha na ma na ho ya fro. Sa. Na juma di wi. Se wo nsu ante abon. Bibrimsi ase ya titi ya hu bi adi no bi ye ni abonsamfo bi nanam nanso obi na obi nyankopon tem asem obi anim sorta se ambaso se no su onkomo a no ni obaso onkomo a we ne hwinenye ya jano ono so mrebeso beka se onkombio ne mu asem wei kai se wo jeja ho na eno amrei ka bono a odadam wo mo ne ma ka bono no ni aba no komo aba bosomfo chance wodi kan yi wonim na no wa ho na kom no una yi wonim a na ya bosomfo na omo mo che na de okejetia no na omo so na akoma ahwe se na kom ye fita omo na ye adwuma so abusia obi ani wo kom obi an kom abusia num na na ye no kokom ye zanipa miensa no mnye nipa ombe so ne hwe aso no nchasem tie so wate papa medas ye betu aso kebiat de go mami nyina asema ye nua akwa me edu ma no frɛ no boyima mewa mami nyina na se yuzuna mintu adofo ne atiefo nyinafo de go abranti
mpanimfoɔ se wobɔ fekubɔne a wonya okrawu okrawu no okradawu no nyɛ no na abenya hwɛ yie wɔ namfoɔ ho na de atu wanhwɛ yie na nya yɔnkobɔne a ɔde wobɛkyina akɔ asase ano no ho a na wanhwɛ yie a kwankyerɛ korɔ ɔde bɛma ne anamɔ ɔbɛka se yɛntu no ɛmmoa w'abrabɔ na agye tum sɛdeɛ wotie obi nya wayɛ ɔhu sɛdeɛ ɔtie sɛdeɛ bɛma te ana ate hwɛ ano nwi sɛdeɛ ayiyi ne ho kamakama ɛyɛ sɛ sɛ akɔdeɛ no bi ɛti mɛma adwen biaa ma ɔtirim sɛ sesei nneɛma mu ayɛ den me maame ha wi na afei bɛyɛ adwendwene bɛhu ana wosɛn soro posifoɔ ma ayɛ a wonsi fam so obi hyɛ ne ho akɔmfo a ɛtumi deɛ meka sɛ ɛma saa adwen no nyɛ dɛn ɛma ɔtirim na meka hyɛ ɔnkuran sɛ kɔtɔkɔse kwahwe akwaa ɔtafere abɛdua baako ho a ɔmen iti so obi nya wote bia watade kura ɛhyɛ wɔ ɔpɛ ti ka wakoma to yɛ mode asɛm na ba ha no yɛ bɛboa wo na eduru deɛ ɛdɛ no sɛ dagon wa ama ha wo ubisa krama dodo a wanoa ho dagon sɛ na no meka kyerɛ afidie baako no so sɛ ma yɛ adwuma obosom so pɛ yɛdemi tu pe euro na no krama na me deɛ me yɛ nyina ne sɛ krama me na me noa iti krama nam deɛ dagon me nim noa pa na me nim we no ahwe ho nsuo edi ka ho noa wo sɛ ohwie nsuo fɛ so an ohwie agu no asɛkan no sɛ ohwie agu enti third one no ɛne yɛde yɛ krama ne nkwan no so ahunti so ahu na je sɛ akwasibu afo sɛ de osi tutum nkyene no na je sɛ ɔde onim we me deɛ ne noa ne deɛ no kure ne nyame na na mo what's why then sikrameti no worry I'm some no man ko ade me say de otu bisa my sikrameti ne de won be po papa debi on be po papa owi no owi ahaba bi ga wo mo dago omo mu nim wi ni nyina no se de me kira ne no ano me de madwuma na me ye obosom no se me no akrama no na bosom ye tua me ka ti me no afese nsu no mahwe agu second one me se ahwe agu third one no na me de aye nkwan na ma wo mo mate yentinsi me ka ko wie se ebra na eda da ko no akrama be num enya biwie ema wa ankaso afu ye ten no anum su aguso no ebeduru ba bi kra na nkruma nyina fufuo da ho no ate na wate nkruma uya wa yi usime ho mra ndia wa mafia enne na mu yi bosom na mo no ma me mo boni aye na ma mari obosumi hu pa enne mo tra se hu se nyame bi ho na sabra na esi mu so no na Pentecost ne nyante ya na Roma ne nyante so asami na mbisa se eba foforo na asori ni wiase ye ne ya modidi bosumi wusa ma mbisa se sesi ase ne mamu ede no o ma me kom nyem obra na wa secondary school unu gwa no vasu to school fees edise ne wa ba kra chi ni anka wo se oye bosumi ne secretary uzi se de woni bosumi ne tonkwanta amapai eye nkonua kase pa na abeso okon no so wa hwe yie ekoba se okọ kasa asem we kire sofu gobe mo abo afore be 100 million so ntimi de go me ka kowie se abrantie wone ne maame no wo mo nyintum se wo mo de bosom ne nso ka ehu amamre ne amane bia mo nye ntisa na mo ye mo adwen se o ya ja kom na mo ne nam ho no ma sofu bia daada mo o awurade agye mo wa bra sofu bosom no na amamre ne amane mo nye ma no a ene ne muti som kwa na mo mu ba hai wo sabin prediasa akokono wonu ahine ayira akoda Ibrahim fieni anka asam na usa bubu pa wo ba ya de a wo pese yanyu no abusia ni nyina na o maame kraman de go obeda obompa ebi osi awurade ba bia me bedai me stress shagana mu ntijigana nyina na gi ba bia me bedai edoma wa ha wo wi anu usa gana bia baifu ebi akonkonsa esekuro nti nyaade anyame betimi tie mpaebo no age Ghana fo nyina so awurade so age Ghana fo nyina na enye ya kuro ya metimi die awurade gye yen owie kuro na afa na adwuma sa ne kese ne kuro mu abaifo wa ha ebi mu ya konkonsa azan sofo wom akonfo bi mkura so fira awurade eti awurade so age kuro mu afo nyina na enye ya ba bi kuma ya me beda die awurade gye me sampa ye ne bi na akokobo krama na awe ye no kobo ne mpa ye ne bi se awurade so age abusua ne nyina na enye ya me kwame adu ye ma ne fam oboyi ma me kwa de awurade geme sa de on paye no nyame betie ne ntam na ko de ko sa amanfo a wan hweye nyame ntie mate keviat me dase bekum na one chairman manza ba fo yanko na de na nkasa na mo didi ho awie on se de ni pa eboni aye o ni pa eboni aye ye sesebe nufu ya no ma no da ne ye no me no
ensa edition ku na nyo no ane yesi eno ane edete na wo to wo agije bosom no ho awie adidi bosom no onkra bem ugu chire na ne oso hu nyame a adan onka de nyame ohun de nyame bisa no so ohun nyame a nyame we tuntuma na akoko ade na ne say sometimes no kra na ya na yenka edi krisosum ubisa kristofo se yesu yehu ebibini ana broni wontimi nka obibini ontumi nka ye dro broni ana ya dro no fefe ne hene tia kama nya ye nyu egu nachi ne atwere in him is life edu Ghana fo so ana ya dro bibini ana nim tum de eye fa de dim nya atwere gu onum the devil the devil wo to no ti o ma me eno anu ode hwe wa ma ko SHS wa we school abetima twere wo ko nyini we ya wo seta aboso no de wonye papa aso mu di ni nyan abusu wa odidi nya wo di ni nyan abusu no wa wo ba tetena me na nyini na sakora no wonye opede ma wa wo ba juso eno ayemre ese obi ankom no kom ne yasi mantie to say come about ye ma ekoyi woni oso onkom kokra to say come antie diem woni oso onkom enti se o ma me emra ho na emfa ne nye o ma me si dan esi on man ka se bosom dan ka nam o ma me de dan si boso na na konfo ye bi tiwe konfo ye bi wasa nti oso hu nyame a wonka ja wa hu de nyame wotu onim nyame o de wo hu nyame we nyame tuntuma na ko busa no o hu nyame we fa konfo bi to wasisi adabti abrosan kran kumase baby ane dan hodom o ba ya ma o ma be sebe na nan ni hodom na ba ya ase ma me osombosom bosom dan no de si abrosan no ene enkodam na kokodam de ebenyan ene bosom no krobe hawo o ma me ne ma o ye wo se enye unyina ese nye but o da so tete onka se nye o ese eno ayemre ka abo no onkom simple eno so onkom bio o ma konkre bi ga nya o ma ka abo no na eno academ ese obi ankom mo na o se omo ha omo nti won de o so onkom na mo nua ba so bekom omo nyina bekom ono betu shiri ontimi ka so onkom wa be dazi onko na me na mkokom ai kokom bi bekom kra bi kra bosom kwa nyo ne ko na enu na de eya mami no hu yo tiase egbe credit card e born kra nya bosom de ba ka born enu ya nim he ya mate ni e pon ye no mate ni one driver ni na driver anse se ne tie no ese jabi front mate ni nsi hwe na driver no tip Jimmy kakra o ye ne se wo anyina e wo outer lane no gira inner lane na when see ye and pick up be pow oyam no when you know bubu na nyina driver na say nyina anadwo me port 12 no ye ne police for ye tracy ya ko maybe a family chapel fitam wonum na say what car no to na fitafo no police for no de motor ko agi no na wo kwa ya wo so me car no me de nya me no obi de epem ye na ya solve we am nipa na jim o ma metreature ne kero no o mhwe se de akoye ya okay ne faka ni so no ne ni nkomo no so ni opeso ono kro ba beda family chapel o mo fresh off ne mra na o man baby na please for no so ma anya fast o mo ko fresh off na bomba ojani agora yanko me da se ana ime ko ne hu se na da ona me yanko na time no so me yanko gedikan abrantie na de ko hu ye na o si na dwena dane no penifo se kwasia na jisa na dwene ibi obeduru baabi woni ne maame ne beko baabi bibi ade na timi aboa na beduru baabi se masesa ma dwene manyini ana obi aso nya emfie du nwotwe a odwene ma no obi nwene ma no obi nshade ma no obi nya emfie du nwotwe a odwene ma no obi nwene ma no opa obetima ko hu oba ayo tuntum awo peno ne maame betima ka se on pro baka so opa ono no peno obi ntimi hye no onu adadwene se woni ne maame ene ne kofo na ate omucho mawie kokko omawie ponche omawie nam ne die ne beto du be adisa bia dure die maame nyai na me nkowe ka sabia ko sebe ye nyai ko ba bia ko bi nyai kremu ma Kristo bi so nyai Kristo nkon kremu ko na service ko nyai Yehowa nkon kremu Otiasi e Jacob baby no bi so ja ba sanete obi bokotoko o Jacob heart obi bo heart obi ja bokotoko yes Mr. Dapa obokotoko ezi wo na nu ya kra wa britia ise obi me ma no bi frame ka kire it wono no to no wanyini
and who said in your banner, they also, you know, 7 same one, the mammy, I let them the sing. And we are a bit more boom crop watch. Is it being a bosom and water? And this way could dear to the behind the I don't win your better winter. As more can win your debia, adding Uso Jaya, Unya Waripa. Bafuzum in Uncle. Oh, Uso Jaya, Unya Waripa. It took us what you are young. Near book was a near boo, near now, who come in Cassette, even to this work. A blue giant, now quarter for over hotel one, over what's our transfer, Deputy. What that you know, senior marketing. It is also not was at the end of crown, would be at the quarter crown, whom we would see a man so come and go for Tao. Some hearing, so come. Milkom, Ben Martin tickets is a pan, and also, I want him powder. Come, oh, Juma, would you question on my say tall? As soon as for him, let me come over. I could or the Mukuna, worry, Bessia, also or the two, maybe as he said to the body post and review in the Guya. I'll come up to the second channel. Say, I need a train and a second China and a second China. It's a Juma, it's a Juma now, Cramono. Ohe a ojisa de ne muana obetimi agyan na ofofoforo eti se ni nua ba ewum na ni nua ba he ni nua ba ne nyama esiko na ne mame ne da ho sisi omunye ska ntodwa ne manini ana ese sa kom ne nyansa ebu asabi ono timi nyansa na mame de bu nkrofo no wati anya bi ana fa bu nkrofo bi so no osure ne ho eti wagya enya de bone mema wo pom kwa obi nshaw wo ti ase na so bi no wi o ti bi nya wagya obinum ensawse nsanya ojai eti so na ade ho na so de nso nko biemu a ha ho oje poba bitna ana ade no so de wonya free mu no e depend sa ade we no mo anfo mu cha nkosha ade bi ase se sumo we ase de ti akoshe se no no wanye an free mu ya ade bi time dunya e be ka cha shamrem edi so wonya brese wu tu na mo so wu free mu a free mu kwampaso Mate peni umpa musema japadia enkona Joshua emukum na munantwia amakokwa onum yoda enko bi opa akwa sisa wan wawe opa kra we free mu sei wi praku ono ano uni obi anya asem cause suma no so wi praku a o ma onche bi no praku so wi apa we ni ka trema anana so mate me da se 8583 etse yami aduma George one year special assistant to KM mayor or SSB ne papa every mo apani kofi adusai amponsa ye ko na otweda awo dwaben gabe extension ho ne yami aduma echira ye ko akudi na otweda ewo ho no msi yami aduma yina bakota yinu abe man echi ona bo SSB antwi mayor na mo misraw asafo ade akoso ne nyai abanse yebenko se wodika ukogista no pakeka woka envivi na wi esam ade phone pa yebeto aso goro yebeto me Friday mate yebeto aso why me that hey come here mwako original Nigeria jaman so kuma be fata no pa jaman so Sanzai. Kwame amwa comments me da say madam for Zambian jabi tu ko mi mwaju na nyumre panko no adabraka hele jata ni ne ibacha udi na okasa fre he yo me pacho etio Ozina so
Fatu Medasipi. Hello. Want to be in so hello. Eba. Encounter. Eba cha udina o kasafre. Ke adu gas oven pa original kwa. Das ramete yetio. Ampa. Dabi. Mati ke adu medase. That's ramete. Hello. Producer ain't gonna have to hold. Hello. Ibacha udi na ukasafre he. Pia, yetio. Mensume dase no adwenche. Hello. Nipacho udi na ukasafre he. Encounter Amos Mensa. Oh, Amos, Nadia, Kofi Dakate for you. Yanko, once want to be in your so. Hello. Ebacha Udina Casafre. Nucleogram. Chabidina good news at your uncle. I am for the chat. Now I am sorry. So, Hale. Ibacha Udina Casafre. Odani Ibacha Etio. Yeda sipi nyankopon sha ne wadwen tre yapon producer say ne enso so ye bena so ke won sempi ka chemo nanzo muntimi enso ane sesei timun shan so nyame adom ochina ye betu aso abrantie ye modi atwensa fa nua ba no empo yakohunu ne ye hwe na setem na kwankra fa so a so no be kom da obi ntimi enhya no semo onkom ne be du ba bi a no so be ka se da bi me so me gya Intibeko enkwa buafo natural clinic tafo mal 3 New Road Junction hona enomo yani omo akodi enkomo memfa konya so na menchia ye Irene wo boase oyo posini wo boase Irene mo adwote biso ho ye pa Irene producer je na chia Irene mami pese ajami fa chami na chia Irene mami ntiko trans na chia mami chana mami na fe yanko enkwa buafo natural clinic enkodi nkomo chana mami said dino ho
So the dinner was on here. You come who the dinner. Bondi mammy. You police ni. Didn't know. Ni dinner dear Kwame. Dinner ma producer Monchal mammy. Your friend or Irene or Boise Division Court Unit. That's Ramity. Oh, coming in my Irene Mojuati. Mojo Irene upon my friend. Right. Ninyo. Yeah. Ceasefire. Yapon. Ceasefire. Was it microphone for Yapon? Yapon. Yapon. Kumasi